Busapani Abekasa, a titruni emano, a member also mock. Busapani Kasa. Yo, Abusua Chairman, Bedasi. Yendi share ye, said the Bashir Munyamunti. Yet the whole contract, Nina, Asher, God's Way Funeral Home for Sa. God's Way Funeral Home in Sudie. What were ye, Husia Humpa? Anne, what on my munia brooch a fundaka, added that a fruit said your man for a nim de Panabran, what yes, pepe, ambulance, and the car papa, what different from poor bearers, and Brantia was sure through the march here, and shrink as ye dear, a fruit taddy, look at the foreign picture roller boards, video coverage, make a day, God's Way Funeral Home, was sound system, Kete Adwa, live band, our catering services, and when we are yasi, and was so for our Yahoo our MCs for occasion be event be God's Way Funeral Home there. It says everything under one roof. Busapani, where the Antwasu view. God's Way Funeral Home noir. I need the right company no. Na ye be who away. Our Kumasa Safuleba, Kani Coco Bordano, and Shanimuha. Mudrua Mumusa Ankrato, Anamon Fre 0322 006 221, Ana 0243 73 74 57, and 0266 1946 78. Akoma FM 87.9 Kumasi. Yet to me, Diatina order. Akoma FM 87.9 Diatina order. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it to Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it to Echo, baby, Cosi, or how baby, Cosi. I call baby, Cosi, or humble baby, Cosi. This Akoma, that's your night yet to me, Diatina all day. This Akoma, that's your night yet to me, Diatina all day. Akoma FM 87.9 Akoma Ejo, Akoma Ejo, you never made it to Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, you never made it to Come on, me call the Eco-CV. Come on, me call the Eco-CV. Asem TV Eco-CV. A new breed the Eco-CV. This Akoma, that's your night yet to me, Diatina all day. This Akoma, that's your night yet to me, Diatina all day. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma FM 87.9 Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, darling, never know the Oh, I thought that one, Nick Kwanwa, Akawa ran a bisa. Miss Alphono, the soft ladies, mean follow so the gentlemen. In Pepe, Nano Zinzan, I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sound zero, your baby, you saw on page my Ako can now, I don't know. The man worrying rubber some worry. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma Ejo, Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, darling, never made it.
87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, we never made the little pump. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, we never made the little pump. Disakoma edansiona yet me diatina order. Disakoma edansiona yet me diatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made a tumpo. Akoma ejo, Akoma FM 87.9 Kumasi. never made a tumpo. Disakoma edansiona yet me diatina order. Disakoma edansiona yet me diatina order. Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Disakoma edansiona yet me diatina order. Disakoma edansiona yet me diatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Echo baby kosi, oh how baby kosi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Baby kosi. Disakoma edansiona yet me diatina order. Disakoma edansiona yet me diatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Come on, call the NCOCV. Come on, call the NCOCV. And you bring the NCOCV. Disakoma edansiona yet me Akoma FM 87.9 Kumasi. edansiona yet me diatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to. Oh, I thought that one Nick Kwanwa, Akwa ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in Fono so the gentlemen. The pepe sia now no zinzan. I can cry now, walk a 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your pepe, you saw on Akoma page my FM 87.9 Kumasi. The man worrying rubbers and kuawari. Intensiveness of my intent. I'm brassin' yeah, my bro. Nyansan ain't no crack. If I'm out doing out my intent. Intensiveness of my Akoma intent. FM I'm brassin' yeah, 87.9 my bro. Kumasi. Nyansan ain't no crack. If I'm out doing out my intent. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, never made it to. Akoma FM 87.9 Kumasi.
87.9 That's your night yet to me, Jacksona all day. This Akoma, that's your night yet to me, Jacksona all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo all day. Me ever my favorite to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo all day. Me ever my favorite to come. Echo baby ko see me, oh how baby ko see me. Ayaka baby ko see me, oh how baby ko see me. This Akoma dance your na yet to me jatsna. Akoma FM 87.9 dance your na Kumasi. yet to me jatsna. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever marry to come. Akoma ejo. Akoma ejo, Akoma ejo. Yamabu nyina kwaba ede ba kuma 87.9 FM ne eye fiada bi eye guy akuma bo sam jubedi braso wi ayi sama ko meni abadwafo yetena se na yede ebremo se wutie no wo akuma na wo hwe no wo Osei Chrome TV ebodonko a onua TV ede atum live ama ye Facebook eye akuma 87.9 follow your like page, no comment, share YouTube, Akoma 879. Subscribe, be me a notification bell so breast one you get notified. Now once you watch my for and you be share so and a free FM 97.5 Techiman. Candy phones and accessories, Triforce Enterprise, one where Dominique Pizza Fan Club GH, and after you can so make us say one more eta yechi dear emo den papa bidin ya mejiso ene Maa Akos na nakwa koko ha sanso na Pastor Julius Naba Evangelist Samuel Mensa wonum nyina wo fi ha na Ismail Heward ena ejina mechi se producer sanso ena Beluchi ene Joe edi ye ko social media ntibomode a se ube follow ye kopim se dwumade ni na ebe kona wie ye no miensa bremu na agodie mu akonfo abeteki over shamo papa na sabre de mamenko na menimnua bema bi wabahada ketuwa bi asam na ketuwa bi na afei ye hunu ne okoye no asie wo oti hu ketuwa bi kire ye ne a free so okoye mefa se be bosome aba omo ba September okay enti no okoye de na asi wa akire bema na ba bema o akraba Bacho yana. na pomo to say Nyame adom ho ye pa. aya kasama me baba pa Mako. una dia ucha Cinderella mi am Cinderella no okay me pa chon so din Mako mpache friend Mavis Ajewa. Mavis Ajewa pa chon mo free hin na Mpache wa manase. okay me that say enu ti James ena no mo dia asem bi be da ye ti hu kakra bi e kire me o sister so be ka ketua bi a kire me na fe ye hunu ne asie na ye hunu ne a ye nye asem na de be da ye no na ye den ya Okay, mama Pacho me das pa. Pacho me de asemi be da me ne oba bi na fa furu na wawo. Na me ko ofa me phone. Na one obi di nkomo. Ema sa nkomo na odi ye no. E kire se akra no. Enya me ba. Na me de be da mo se mo me na me nya di no ani. one wine na edi nkomo One be ma foforo. nti cheche mu kakra One be ma foforo edi nkomo. Se akra no like me sha the way I was seeing din komo na che sa akra na nya media na me de be da mo se mo me na me nye DNA oba na your friend say what e friend no free hine sabre no one be ma ne di nkomo no na wa no wa hwa akra no wa na wo hwe oba ne nyinsen no ana wo bi bua wo e ho ni nyina ba cho me na me hwe no nyinsen no ma na wo ye nti o wie na ye ko na ase asole no na mbeti se audio bi one be ma foforo adi nkomo na me hu se like the why no and say akra na ye me ba okay na one na wo to akra ne di me pa chan oh I see and now de sa me beti sa audio na be 2 weeks na me man is kana de me ko social welfare se me hwa akra no na omo frem na me ko na me ka chen se me ka chere omo se audio say ni mate nti na me ma akra ni ska no na sa de a omo man ni DNA na omo se omo de be court na yakwa ne hono na omo de ko
ampa me call no so say ya me omuntie me recording na omo say omuntie na honom no ye nye we ho no ntino e de ade ni na me say me de buy ntino on be di me 6 stars me nso me ni 6 stars na e de ye no na me de be down say momoa me na sa audio ya wo ka say what say yes oba no your friend saying Augustina Wusu anasa akosi Augustina Pacha sa audio na what say one be ma foforo ye sa be ma no ni mo no Pacha Dabi okay enkomo be na no mu deport ya nkasa Pacha commande bibli o say obi nye adwuma enkodi na katria o baby foforo ana bema de ade ma de ade so na mope nsem bibli ti sa audio ne kire sa akora no enye wo dia eye be ma no a woni ne di sa nkomo ne dia okay ebi o we betumi abase ahyase no na wonim se oba no enyim ba de bia na wodo no ope no ebi asipen ya wonim so oba na nyim so yo fashe me ameje odi enka nchire obi a wo amehwe no te se de me amedia no afa bedru ba bi no a ebi o woni pakro no be ma ne beje no na afa wani abre enye se bi ne siye Pacho se bi oba no nyim dada ansa na akose ne pe na wonim so wonyem Pacho me ko nim so wonyem na wonim Pacho nti na chese oba ne play mum yenu ana ne be sa sabra no no wo ho no na wone sa be ma no wo ho ana Pacho be ana se onyem no na bia wudi hu no wonim se wonyem na won so kofa gu so Pacho ne de man check sa okay ne wo akora no no osaw no osaw kakra hey wujini James wujini Pacho say din ne be kire say me ba na say na chese still yenye die de ho Pacho okay enano a wo ba ye ne frɛ wa ase Pacho na otutu bi ma ne ye ne a wadawroma mukọ ye nyasen ufi akọ ye Pacho eko 2 months Bible sumi mi enu Pacho okay asewa no wo ha wadwene wo hwa akwara no o ma akwara ne sika wo de wo kọ baabi ekoko wie court ye se de ben wadawroma ebra wo free ha kọ ye no asewa frɛ Pacho obi am frɛ me until last week no ukwada no na me ko adwuma na nipa no beto me sister mo ofie na de letter bro mo say court say memla okay nti wo sister mo Pacho okay oba Ma'am. emo akwa aba Yeah, na mami. na ho ye Nyame adom na mo so ye. nyame adom me ho ye pa ade na si ye Mami, last Wednesday no, me nua ne frɛ me, e ba madwuma me ka kyerɛ me sɛ ɔmo saa de letter brand so won samra. obra hene Ɔmra court wɔ mampɔn. Na me ka kyerɛ sɛ saa de ane yɛn so yɛn frɛ mo, yɛmfa ntom anim sɛ sei na aba. Nti yɛbɛsa aba ha sei. Na ɔmo ka kyerɛ sɛ yɛmra. okay all right yes we ne lawyer de nkomo ma lawyer etie audio no o ka kyerɛ yɛ sɛ kɔpem sɛ be ye DNA no mama fa kapra makra because sa audio no a lady any abranche ne ye ye e kyerɛ sɛ akoda no enye wunua no dia wutie a wontumi nsi ne pi ba sɛ wutie dia a na kyerɛ sɛ kɔpem sɛ be ye DNA ne dia enisi wo yiska e de makra no enti de be ye frɛ maame no ɔyɛ na adwe so wɔmfa akra no emma na wɔde akosua Augustina aba enti yɛde ne sɛ yɛbɛyɛ DNA no na yɛhunu mokɔ yɛ na di sɛ yansa na ɔmode sa letter ne brɛmo Yɛ kɔ me fan sɛ ya month we mo but mokɔ yɛ nyinaa de na maame mfrɛ ɛna yi oba no ankasa Augustina no ankasa wode na asempo wode ba ha ne nyinaa chi no Augustina ne frɛ me maame na e ka sɛ number bi afrɛ no ba ɔno no wan peke we ne kɔhwɛ na yɛ ɔmo no number ba wan fa na yɛ Augustina ne number ba wan fa ɔmode letter ne bae no actually na ɔmo frɛ ɔmo no frɛ e fra ka kyerɛ sɛ yɛ brɛ wo letter okay wɔn brɛ wo letter maame no wɔn deɛ ɔbrɛ wo letter sɛ wo bra
One of the obra will let us a wobra. One of the what do call baby a co. Name woman is a war won't be a CND. Would you what the neko baby near friend would to be? I didn't say a cinebo a castle on ma. Because Nipa Penia and woman penny into what then ho. Near what Pebian one in a banwaye. Not me, I will for be a while. A yana make you the woman who I true be a yana main tiasie. Enti ne wofa no a wodi sa audio we ebo kire no enti ne wofa no won bo audio no kire ma me no obo kire no na minim de omo no one ntemo ne wofa no kra no ka kire mo se o ka kire se ono onye ne wofa ase ne ni sa na o ka kire ne wofa ne so onye ne wofa ase ne na ne wofa ne mu ni ne number ho pacho debi ne number no because wofa no de ono ene ye forward audio we editor ne say producer say obi o betumi aye call no afabra fama no ne bebo sa audio ne mame omode ye call social welfare ni na odi akire baabi wofa no by omode esa call court ni de we ni akire bi na social welfare hono voice no eno no omanti hello Augustina, now what to say? Hello, again, what to say? Hello, again. Good afternoon. Good afternoon. Mama, now what to say? Hello. Mr. Augustina. Augustina, that's anything. That's me. Me pacha Mr. Augustina. Akosi Augustina. Mr. Akosi Augustina. Hello. Mama, Mr. Augustina. Owen. If Kasafri Kumase. Messi me Kasafri Kumase mame. You got your niece. No quay. You got your masumane kakra. Una say phone belly as Augustina na di kai fa you. And to Obama say. Na me say sa. Wo ko be batambe. Enche. Na akra no ho te say. Na me andum ne ho ye. Emmanuel Amponsa ne ho ye pa. You got your Emmanuel Amponsa ho ye. You got your Na eyo papa ba ho. You got your Debbie. Papa ma ho. Aden. Debbie. Aden no papa ma ho. You got your now. Wow, Cassam, Cassam. Oh, I hear I'm no Cassam. Ma me se man catch you say me wo Kumase. Okay. Catch you say me wo Kumase. Me say. I'm 6 months fine. Papa eba ho na. This all Pama. And no ye me wan wan o ma ho sesen. Wo se die enti no o ma. Papa ne to Obaha. O papa ne to Obaha. O papa hu akoda na nya sen. Every 5 months kwa. I mean, that's all that you know, Wakra, no, Hey, August. Now, what's in this camera? Okay. When this come? They talk money, ma. Ada yakosia any yakrane papa or problem, Anna? I caught on some more. Caught some more, caught to cost 1 hour. Now, some. Ada dear Nancy. Dear Nancy. And I don't care if I never back to Wama. Last week, last week, Wama. Last week, Wama. Nina, of course, I got Wama. Now I think now you're cranny Shemununtia. Okay. Cranny Shemununtia. Esa o shakra ni ntia na anasa e bia kwan a wo fa so kra na yakosia enyinsa ye no ntwa ye
So, over there, do my and then I'm said to me, we need Pavana way, and some knew what you Eddie's uncle. Ma me yɛ adwuma wɔ aban mu. So, Enti oh, na radio mebisa no. station and to send the Casanadia. What did cardiac or radio station? I'm our one family, some no walk. I some no walk, so almost say, as a name, on the barbecue, it's nearly on barbecue. It is a radio station now, that's to man, no, dear. And then pass to me no kata. I can't say, and my black register, and my call to friend of more Madia, and then let me know kata. Radio station say na wo ka say ọba hɔ na de akyi ma dwen say ọma hɔ wɔn nso wɔn hwɛ akoda no and now one funny person and Milano. One I'm or bar on, I'm catching and say, and more mark a credit card. More more kind, more mark credit. It's no almost say, or baby, almost say, man, black ranisika. Or baby, almost say, man, black ranisika. Are you radio station? Are you, when we are TV? I want to warn you. Almost a man, black ranisika. I almost catch is almost framing. And I almost, I say, I some no court, and why no, I will catch a call to say. I some no more kind, on 10 of my things to what the quarter be not one more year latest, no. At the Anna court to man find there. Any court to man find there, meaning I court to man find the baby of a pre-aqua Indiana. Memanaba. Then I'm a walk round, Memanaba. And I say, I call to Susan man said, now what you be a woman crown 1.5 no. You buy or blame 2 million, and no quite 2 million, nor the car. Nor the car, you call to nor the car, not call to me as home for said can and blend. No on some man, now what you be away, you 1.5 no. The can blame 2 million, and I crown to know ya, and me a friend, no catch land, and start crying. I was say, your friend no, I'm in a fire. Until and it's here, and all my son or dear call radio station, and all seven and the member, and some no cost to member, and all we are from the barbecue. And I'm radio station for no. A yawu no more frail one, no more frail ban. I want more a friend, a catcher, says a man, say a ye on my barbecue. And I'm saying, on my barbecue. You want me and no catch a boy in the say, and my mark Reliska on Fan Nisika, Emma, and pants who are block me lie. The friend and what to your couple call to a man, your call to a cost and friend someone. I will see what now I will maintain here because any say boy in this munya diana, and you're not just a baby or one tia. Ada was ya kra na nya ne dia na awo na me tira say die ntina wo bia wo ba na e wo se court ye be ba be chi na na ne ade adan boy ne se akra na nya ne dia na for so na say omo lie nyew me tie for lie nya na say he kasa kra na akate no wo ba kra na hwe ni nti wo say ayi wo ba no ne hwan ya kwa dan I'm being called social worker. Was it ban on one name? Why are you day? Was it a question name? Why or Mark Way a dainty? I was to say, and was it? The question in one day. And something Papa away. I guess I'm a castle. But that's not me, Bushian in it. You can't say. James na nti no wo kam bibi sa akire me ne court won sense me tira mpese me hunu mu yi ansa na yetu anamo no padaroma. Hello. Yes. Hello. Yeah, hello. I show good afternoon.
Yeah, good afternoon, me do. Now what to say? Yeah, then Yamia say, me busuani ne James na say no de beto manim say ensensem bi aba wone oba ne ho ama modi akokot mo san be serve no. Na no na wo be ka kire me. Etia me pese me hu because me bisa no na ne nkire mo ne ntomasum. Akosiade ne si ye. Well, so I'm in the net. Bring me in net na ya copying from you. Oh, yeah, about so the camera. And I have the thing on your say. No, only 2 weeks time. And I know for city. No, quite you must. Oh, then I'll quit man. None 10% say any no. Nti na akawo maame 50 cities and o maame e dis kano o maame se na me so me ko hospital me kwan we kawa kanema me maame se e ko we no embla na me ko ba je be kano me fa nye ediane nsi wono mo e me ka se nsi ma ko we ni ba na no wo fa se bi e shia abai Obi ọkọ ejuma wọn yà 10% ama yi. Adi nti na ọbẹka sọ sẹ ọmọ osu ayiwa ọmọ bim sẹntimi. Friend wànfa mẹdi obi fone friend wànfa. Yẹ nipa no yẹ nipa no nso ti bẹn. Ọfrẹ nipa no na nipa no de brẹ mi na mi busa ne sẹ àwọn na ọka kyerẹ Vicky sẹ ọmọ ní mi skẹnti wọn mìíràn mẹgye. Can be noni onyamu nkongo. I say there be na we ka se ni so okwaba. Enu nkwada no. No fa so no be fa. Obi ma me cha ba hwe so me nta ajemre na. Da kan ni ayi bi shamo. Ni pa no ka se me cha ya me fa mbre no de pen no. E ma ni ni ano. Ai only the part of the reading of one and say, you got to the person, and I'll be you pen. Yes, imagine I must. I the then I'll be fine for Grana. If I know edge and Adi will be something. From Saturday, yeah, but I'm yes, I may first you up on the moon. May I tell you, if you know, yes, I mean, you can now can they tell you for me? Because what the children bomb you are not going to see, and I'm in the Catata. If you are looking out them, I know I can respond to measurement review with a member man one, and I'm saying, I can you most not. Me make a call in the phone so I'm an one up doing me. I want a me and Lord, I mean, saying and I'm not me as I call. Yes, I'm in my new coach as well. One more. That's why I know for academy say, oh, mommy, it's a mommy bow, and one can know mommy. I don't know what the band say. I'm here about this, and I say. One more, my father. Is a mature. I feel a good dream. The friend is out on years on some map. Yeah, it's out on the on some map. And I'm so, they bring it. Oh, I found them in the good school. And yes, you must. How I say, because social welfare, I'm a friend of say. Near my Kobe, I'm a recording the appearance. I recording was one day. But let's say, then again, the Bunny Akano into one sharp cranny view. That's all the Shana just so I did. If you social welfare, a woman to be a family of 100 city before so obey the ending.
social welfare for the kind of and I'll put the court and the court. You don't go to your bro, goodbye. So you guys in the ball, dealing in the ball, extra. What's your I'll say, don't see me. Now, what you have to say, I can't hear, but it's going to be an innovation. I don't see any rich piano. My final 1.5. 160 say, and yes, she and Minto she, and I'll just see you. So, I'm not so many ways to interrupt August. I'm not carrying that very day, Nisika or the mommy, and 2 million. 2 million, if you are met bill. The fine. I on 3 months, 4 months, you want first come around, so I guess, and so 2 million or the sending. Before I guess, more the cat. The call, you register anything. And Mana, I got a message when you so I am a friend from Pobio. I don't know any Akos say. Yes, and I know something about Mama. Great before 7 Wama. Akos 7 like almost 5 times. Thinking now, Oh, okay. No, tina model letter no. Ebre no no. Na nea waka no a wo nso ka bi kra menti ase. Me so me bisa no no. Obo audio bi kire me. Na wo ni abrantie bi di nkomo. But no so hwia so kakra wa kosi a abrantie no wo ye hwan. Sa audio ya wo ka ho asemi. Obo de kire me. Se mintie die ntia ebia one sharp ra no anaso peso ye DNA no. But answer me so me pani metie audio na ehwehwe maso kakra. Sa oye wadanfo na oye hwan ya. Sa nipa no audio no a wo bo audio bi a kire me. Eno no oka kire me se nu nti na ema no enhwe akora no. Enti na me bisan se audio no eye hwan because me kra metie audio na say me hunu ne menka nti eye enipa be ya. Me pa so audio no enye ni to no. Eye sofo me too. Me papa wi na me saketwa. Sa sofo no ye ne na na ti ekromu anu sei. Na me wo ya redu o me so. Sa sofo ne hye me ma me ho to me. Ono ena bo a me ma sa ya redu so me so se hen awunu bi a oye ana oya me mpna na say ibisa. Enko ya me mpna enka me nye no. Enka wono na me di nsa le kwa Akoma no. Ifa so onya me mpna enti na me de bra wo no. Because me say me no na eti. Apart from one obi anyone movie. Oya ni ko sa so no onya me hwe. Na na ti ko mo awo si ko no se na ogusa obi anim no. Onya me hwe. Na akosi asa audio no. Audio we wabo e de a kire wo maame. Obi even you to one no judge no tie obi I want to pano na nkita ko nkomo an di about say ono ne yere awo na me nso mawo nti me for me ba no picture en send no na ono nso fa ne de en send me sa nkomo na ne edi na ema de mo pa de kese akra we de mehwe na otese me ya ne sa ne ma no eno no ye we me ba so tie si den na woni so fa kodi sa nkomo we me ba so o say me ba yi de osun wo na me say ai osun wa ba be na so ne ba be na so akra be na wo ka ho asem me ba so me ba na wo ka ho asem so wa na me say na so ka wo ba no so sa wo so wa na enye ne kokwa enka wo so ma me enge also enko ye tuntu wan ko so no say na so ka mpo no akra no won so papa
I'm saying I know I know see at the end of by you to for Muntie. Then I get out what I want to go so soon. I know I'm okay. I don't mean make a say so that yes, and yes, a man. Akosia, meet here. I'm trying to say, yeah, just and yeah, all compare. Say, be I will be one on the bus for one, not express and then you find your man, and you will be a. And what can come in today? No wood in a full air. Now, the people. Oh, no, what was I say? What kind of Philip? Maybe the school me out, not me, no one me school, me phone to me. And I made the school mother a phone as well. What's my old friend, Miss School Mother, and a friend, and my sending the naked pictures, and I send at the mouth. And no man can watch it. Many will be I recording. I acquire recording about what about the union also. I wouldn't say, Mamma dear, Sana, Obi, I say, me real free moon and send some no kakra. Obi, quiet, you mamma, uncle Jina catch your baby. Beside your money, my way, anything. What about the one who say, remember, mammy, and I need no Gianni, and one slow, and mamma carry. I know the why you be ninging na mete, and to qua a see one Vic, Fapa ninging na no, mete ningina. But they're not me tea, min come James, and come didn't you mapa. But the man me botton kakra. Yes, how audio now or watch them in. Watch them in fact. Na mashoke kakra. It's ya fena me when you men kekabia. The American by any no man to me because now was a meeting to the moon, me frail. Already. Oh, do you want to share what you say? And to see, yeah, I will mean ya a Vic in Tem. Nina mete nina wo mo me nina mane e kwaya wo fa so free fie okọ ye nyina no mani tua but ade a na minim eye sei bi a onhye akwara no na e court semu ye a modi ehunahuna ne ya na ma ne bedwa to ame enti sei no mi pesa sa ne ma ne nyina no eto otwa akwara ne ye ne ba onhye no enti me gina mu na ma ye die ne no. Yes. It's to me for God. Akosia, uni baby amewo. Uni baby amewo. Ena ni baby ameye adwuma. Uni baby amewo na uni baby ameye adwuma. Let me tell you something. Court enye DNA. Enipa na ye DNA. Court enye DNA. Enti say wabedwa ato o ka kire me. Na wono prefer say obeye DNA because of sa audio ni ntia. Ni gine mama no. Ni aye DNA no. Say ye na say akoda ne ye ne de a. E ka amabo nyina me hye me nua na ma na tua ni. Me ba cho eye woni no asem eye me ba eye sese eye woni eye busuan yasem akosia me say eye woni ono woni abusuan ni nyina asem sese enye ono nko a biko akra no wada abusuan akra no oda ye busuan no nso mu bi saye me nua ne de a eda ye busuan mu bi enti obi a betumi atake decision no se Pacha win menu afọ ni nyina hu no. Ai minimum nyina. Bobodi no en. Minimum nyina. Na efia ne ba ne hwan. Ojo say. Efia ne ba ne. Enye efia ne ba ne hwan. Enye efia ba ne vike a woni ni nya ntokwa pen hu no. What do you say?
What's me see a friend me saying? Me pacho your frozen. Adam mebe fie ho no. Adam me ni James. Ene ebusua no bi bebe fie ho no. Ubehu nipa kra meye. Se wonye Okay, bi that ni. birthday. Me see Adam ye bebe fie ho no. Ubehu nipa kwa meye. Over Adam ye bebe fie ho no. Mubehu nipa kwa meye. Adam ye bebe fie se betrans because akosia bibia ade up. In fact, me asem no metin me bu anfu na me boa because yen nyina no ye wo mema ne bia o mo hwe ye ma. Enti koba se me kunkro gire bibi so no ka kire ne se kura ne nya ne de enti won hwe no a me to enya me de enti me ma me nua be ma ne mfa bi ni. But se bibi ni na senti ase anya adwuma. Enti na me ka kire se ye beba fie ho. Ye beba ho. Se ose ontene ho ase a ye be ye die ne. Ye wie na se enye no kra abusua no eka bi amabo bia no ye betu ade amamo na fe yama na to aso ahwa akora no Because I tell me person me would down more the better because me sorry I me go school. And I mean go man go down man go school so me go dipa at the best me ba. The me person me would down more the better see am me say. If you go school my high school ni ko na ma train mo. Mate me sra kwan e wa adwumam enti no bibia ni a me a me frɛ wona makacho se. Because I know nyambo ko da mun shaye wo court wono mo. Yanya dan. Nyambo ko da mun shaye wo court. Mame nka bibi nkyerɛ. Mi nsa o na ade court wa behunu na me. Mame nka nkyerɛ. Me fa hunu na me pa. Ye ka asem ye ka busi asem dan de court. Edi na chance ye nyina ye trans ne asiesie asem no. Edi na chance ye ema mesrɛ wada. Eya asomdwe no ye nyina ye pɛ no. Mi nsa. Ena wo de court. Ena court ye na de court hunu na me. Ade na wo de court hunu na nipa. Me say ye bebe fie. Ye ba na de wo bia na ya ka de wo se ye ne ene ye be sia court. Ene ye be sia court. Ma me mpachi wo. Me pachi wo wadi ewu. Wadi ewu na. Ya ka se mo ko. Be so when you say. Amani nua yi enti asema meka yi emu de yi na meka de amani nua. Se nua ne so obeye die na ni abusua no yesi ebeboa no oniska ba onzo akate no. Ando no waka. Watch them. Wo no sofo a ye ni di sa enkomo we. Wo no sofo a ye ni di sa enkomo we. Wo sofo woni ni di kwate kase ho enkomo. Bibi na agigi wo de o ma me. Na mo den na court na de court ehunahuna nipa ade na muso se mu beye DNA adie na ema musuro se mu beye DNA na court ade na mo de court hunahuna nipa wutu mu ni tan ye be ma ye nua be ma na ye DNA ye be ma na ye DNA ye me ya watie waduo ni bi ye wi ahụ uwi a memene abo audio no e de akere oba pa enye se bi ayeye wa hantia se wotie audio no na se eye wunua ba mani na wo be ka akere ne se onye die na nsa na wa hwa akora no a mepe wo fair judgment e wasem we ti ye wi atwen na memo audio ne nkere die ne enye yenye wo yakodi abeshe dia ne enye si etie wotie audio ni wi yakodi abeshe yakodi abeshe makodi abeshe yakodi abade aye ne di ha se yakodi beshe sa no na epeja sa no a be ma ye oba ye ye de be ma na ko fi wate yenye yenye eno anu aka no yakodi beshe sa na yenye oye de aye epeja sa no a yenye oye de yenye oba papa mi remo eye tonchi I remember nyina plan me etiefo ene adofo meme nyina jeje matena se me ba be di mema asem ama wo mo be ma o se ne mema asem enkoye wunti ena me wa hanom sei so ye be ma na so mema asem asini trust wadaro ma tonchi aso ye na me de wadri tonchi emema kuramu sei twitwe tonchi emai
monto na madofo no mema enso enom sede be ya omo betimi de abo adwuma eyie e wo wankasa wo so na wo ba odofo timi no da yie na se ho sisi ho so a wadawro ma wankasa wo so wi anopa wotim se you wo ye oba mu na odwumadie bia obedi bia no wo de ahokeka ne ahoden ne anigye e na yeye abra ye ne wo edi nhyiamudie eyie tonchi eba capsules eye dura eye mema duro eboa ma bema wo se ne mema sem enkoyie menua bema mche mu tie me mo hu nsuo no wadawro ma mo nom tonchi o na munye du nya sa ye bedi akwahye mo saa se wonum tonchi ebeboa ma hu nsuo ye du wo de wonim se wonam honom se wo bema o nanso wadawro ma wani nko hu nsuo nim bema bia wo tie me bia ma wodidie mu ehia o me pacho ne me bia de beko nipadua nim bia hwe hu se ade na eko nipadua nim no enuane nuro bi ewo mu obi wo hono ma wotie me ni hu nsuo agene eba ne saa na ontimi nsen ono so nam honom se oye bema at the time obehu se bia ne hu nsuo akra na nya ne ba na ye too late enu ntime se mema nyina se e wo se bema bia nom edro efre ni tonchi eba capsules tonchi o tonchi emema kura mu se twitwe wo ye bema na de bo ani na agemu ene ka bia me fro ye was pack na ye exams ye bema bi situation wo namu no no what pack ya na asanso age egu eje so na age egu bema bi no oba bi radem a ni situation ya no no wo de bo ani abos no asa adwojo wo de bo ani no adwojo eba ne sa oba ne de chill e krache so na memra esan se ono papa nyina wantimi anya 3 point se bema ba konso no oba akodi mpa so agro na se nim guase eba wagu mema nyina nim ase wo ye bema na se wutie me na o mema sam e wo form a wadaroma wo hia edro e friend tonchi herbal capsules tonchi herbal capsules eye memedro tatashe me pacho fa o pebi atwa o wa akrafo ni etremu our little George our tema community 5 Little George our tema community 5 me pacho baby biara wo bia say kasapen lala seba e wo honom tepa agenti pharmacy dadia so aba honorable kobo drugstore me pacho so wo go so a may drugstore anase nananom fm ja herbal enso e wo go so mem Rita Herbal, Holiness Chemical, Baby and Gracha Pharmacy, Raphael Ebibidrofie, Adeshia FM, enso ewo imrem. Sunyane Cap Herbal, Brekum Chris FM, Sadia Mekane, baby, a wobia ofreya, ya betcho baby, ubenya tonchi edroni bi ato. Sa woot ye mi a wada Roma, na wafre, na one Dr. Achoche enkomo. Se ebia wo shemi ewo TV no eswa. Dr. Namba no egu TV no enim, wada Roma frey, nani Dr. Enchoche enkomo. Me patro se woot ye mi a ent na wonom, ema mema sem ensi ni trase ansa. Edra, your friend Tonchi Eba capsules. Your number no a 0553 0553 51 51 11 11 59 59 0553 0553 51 51 11 11 59 59 Edino a Tonchi herbal capsules. Me patro so wakra. Number no a 0248 0248 85 85 00 00 81 81 Akrafo enfo money entry mu ewo baby a metre nyina baby bia wo wa akra de ofre ya ye becho baby abenya tonchi eba capsules ne bi ato obi ohono ma wotie me o say ono de wo dwunso mu hawo dwunso de na eba dwunso de na eba sa wo ye be ma odwunso sem eye problem e de ma wa ka hu se e sha se free prostate no so prostate no eye kese a e na wunya dwunso mu hawo obi ohono ma ochem kakra nsa na dwunso na ba dwunso ne ba sope obi nso dwunso a na ne dwunso ni mu achemienu obe nso wo se wo ene da acheme wo ntafo me pacho o wo haw e wo dwunso semu wonyo haw e wo mema semu o prostate no eye kese ba ensna no ma na nya kese mu so e ma ye nkoyi mfiro no ma na se ye mfa rubber ento obema mu wada roma bema wutie me ye mfa rubber ento obema mu kura no die ne ne se yenye na wo ye de rubber beto obema mu wada roma ba ne sa de ne ne wo behwe ache enu nti mesere mema nyina sa obema sam de memfa ni agro da biara da mema nyina jeje me ba bedi mema asema ma wo mu enu nti me tu bema biara fo se me se wo hunsuo no me munye du no monkwai bebre ta num kubenso na num edre fe ni tonchi eba capsules eboa biebie wuntinim ema moja edi mofrusane eye na eboa ma wontohwema ba ne emu eye du ade a ede pa ne se bema bia mu sa ne dofo se ade ade pa na ye wo de obeka che wo se ade ede pa ne se
One me dim paswa gro na call up and down. Now on touch ne bom say taw. Eja taw sana na baby o ye nti se de wiase nyina ye dia. Ens na ente sa. Eno nti se o ye be ma on touch ma ba no memunye du. Ne nyina ene sa wo benom edru a ye friend tonchi herbal capsules. Me se be ma de ma se munye duo. Konkonti ba no aba de ne se bowura ye mu a ma ye hu se bibia tiesie mu se dudu eno no sa na sie mu e de ni atwe eto ase esan se ade de bia tiesie mu na ade de ne nyina me ma nantem ane ade de wo wiase bia no ma beto be ma nantem aduane de e de pa eye na me nua be ma se be ye de wo se wo ma mu ye duru ne nyina ene sa wo benom eduru a ye friend tonchi herbal capsules obi akototo no obi won ekwan ho anom ene wanya hawo obi wo hono ma eje se wan feel weak kakra ubonse no wakwa akoto ade bi anom se opese onya ne strength back wo benom no wo ho beto o wo benya ahoden ayi a meto no me de ama menya ahoden asem reyo ni nyina ekọ da bia wo benom uguso a wonom dakope ubonse na o me masamasi ni kirase upeja impeja enu ntumetu ufo se edura mema ne mpa ho eda eye edura ye friend tonchi herbal capsules eye bibiduro kroje eye habama na ye de aye me se wo kumasi hanum se ya furniture ewo asempa pharmacy ewo edum pz baby ye nua mema nom ton phones no uduro na obusa asempa pharmacy a obiara ebetro afi arm seba ewo abrepo junction Santasi taxi rank onom no uduro abrepo junction a wotu woni abon Santasi taxi rank arm seba ewo hono mabibiduro fie enuo ne bo nso de eda form ankasa owo Santasi nso afo ni chom ewo maggi ewo Santasi station adepa a oye etire no ne shop ne nchen a maggi heba ewo honom me pa chofo ni chiremu ewo Accra ubenya bi Tamale nso Parquet pharmacy ewo ho owo Tamale a Parquet pharmacy Tamale number no eye 0244 953237 Parquet pharmacy Tamale 0244 953237 me pa cho se wutie mi ame se Accra baby biara ye ton nuro bia wadaroma ubenya biato Little George ewo Tema community 5 Tepa Agenti pharmacy ewo honom Accra die Mr Matthew ewo hono ayom so ye boa drugstore ewo ho Kasapen Lalas drugstore Duekum Chris FM Sunyane Cap Herba me se baby a wono de offer ye se doctor me baby say enfa na menya tonchi herbal capsules ni bi ato a me pa cho ubenya bi ato ye betro ene ye fiada me se obi tofo amentie efiada ye ntufo efuto sha se free ejuada efree fiada kopem kwasiada de obi atofo me pa cho mentie e wo se okosi wagedem e wo se be ma wotie me ene Friday free obi baba ma ne mehye wo nchen ne ndi nhyiamude ne ndi dada se de be ya prostate na hoden ebebem wo ye be ma na sa wo se ene anwuma na obi wo match a adabia na obi wo match no de ma menka ncho se kototo nchini bi enom enu time obaba bedru no na ya ho adwuma enu sa na so de gina wo se wure nchen a wotimi hu obi be ma so you wo be ma mu a obema mu odu ankasa wotimi hu obi wo se obema sam de ekoyi ankasa me na me ma metimi ka che me dofo se ye mfa nchen ka me de che wo enu nti mesem ma nyina se wo se wo me yetimi ka bi kire wo ma ma sam ndi wani mu kan mesem ma nyina se ma wa se kura nkire wo se wo obema mu a wugina wo se bema na obi bia kire se wo obema mu a ye ho flap ma yetimi di kire se wo ye bema mu a okokro mo ti kire se wo obema mu a wano kura kire ni nyina ne se wo benum edura ye friend tonchi herbal capsules me bre no ason enu nti fa phone no na boy number ne frɛ ye me patro doctor number no egu TV no eso o frɛ doctor ono obetwetwe nkomo obisa sɛ hefa na obenya tonchi ni bi ato a doctor ebetwerɛ me patro ye number obɛfrɛ esi so no eye 0553 51 11 59 0553 51 11 59 edino eye tonchi herbal capsules wo be ma no wasi utira se o wo dwunsom hawo o pese obo adwuma ye o pese osisimu eye den a wo hia edru efre ni tonchi herbal capsules mebre no aso enu nti ha na mdum besie nyankopon ya aduma da se ne ye behia ene fiada fro bi bra behye wo nchen ne deda na wo so prostate ahoden emrem na emrem meda se aha eye Akoma 87.9 FM Onia TV na fe osai krom TV medin ede Maa Akos na mayenko ebia na sa audio yi na no nsiranka nyame se ye frɛ maame no maame na di yatam
na ne ba no de wa mana akasa na ene na nyame adom ɔse ne ba no wasoma sɛ ne wogyina ne nkyɛn pɛ enti duru baabi na ohunu sɛ ampa busuani ampa na ɔda ne fo no na ɔde ma ne ba no na yɛne na de nkɔmmɔ nti wate ne ba no na saa audio no a yɛnua bɛrima yi bɛyi ɔde baa yɛ naano a ogyina soɔ na yɛn nso yɛgyina soɔ no ebia na wantie bi tie bi na ma me message sɛ wotie yɛ no ɛyɛ ne dia ana brantie no ate sɛ deɛ no wɔka sɛ no ɔne ne sɔfoɔ na edi nkɔmmɔ no ɛyɛ sɔfo no dia okay ima engineer me pa cha obomodia na bra na me nte afidie no ho atoche makakra enti bomodia na ebehwe ma me na ene ye fiada ene nso ebre ne adagye no eni ho me bra no me bu no tot enti yesi ya na ekwa no no me bo audio bi na mente ema monhwe ma me Etumie. Fa bɛrima no Sunday na menhwɛ no me nso menhwɛ no Nka oye tuntum di anka mea na so asire di wakɔfa maame kala kɔkɔ. Oh, jai ɛma nyɛ sisie bia. Mo na mo yɛ sisie mo de tem bia mo pɛsɛ nkola ne sɛm. De bia mo pɛsɛ nkola ne sɛm. Ma nyɛ sisie bia. na sɛ ɛma anyɛ sisi a ɔhu sɛ yɛyɛ pɛ sɛ da bia nkoraa ne sɛ ɛna woyɛ adwuma wie na sɛ adwuma a wobɛyɛ no ɛho sika ne ba a wode bɛkɔ akɔmmɔ bi so ɔnkae sɛ woa na wɔ sɛ wokae w'adeɛ o na bɛrima no ayɛ adwuma wabrɛ saa na sɛ gya akora no aba na wabɛsɛ no a mɔsɛɛ na ɛyɛ sisi ɛnyɛ sisi o nyame nhyehyɛeɛ akora no sɛ nde me na menhwɛ ma deɛ anim wayɛ akora no sɛ nde me na menhwɛ metwe wo sisi Fashion na mo de asɛnde wo no wai. Obebi boy no. ɛnɛ nkora no ɛba na dɛn na ɔmɔsoso wowa saa yɛde ɛsɛ akora no sɛ woni ɔsoosi wow ne mfo no nko a 10k wayɛ sɛ ɔbaa no wayɛ akora no sɛ nde me na menhwɛ metwe wo sisi Fashion na mo de asɛnde nyame nhyehyɛeɛ akora no sɛ nde me na menhwɛ ma deɛ anim wayɛ akora no sɛ nde me na menhwɛ metwe wo sisi Fashion na mo de asɛnde wo no wai. Obebi boy no. ɛnɛ nkora no ɛba na dɛn na ɔmɔsoso wowa saa yɛde ɛsɛ akora no sɛ woni ɔsoosi wow ne mfo no nko a 10k wayɛ sɛ ɔbaa no Onse mo eyi na ya ewa. Eso wa nti na omo so wa no. sɛ menim sɛ deɛ ɔbɛka saa sɛ ma wanka koraa nkɛnyɛ wa saa na nyame yɛɛ no saa na nyame yɛɛ no ɛnso wɔwa nso anka mmɔmmɔ mpɛ de saa da teɛ Deɛ nka ɛbɛyɛ biara nka yɛpɛ wai. Ba yɛ de nyame wa fufu. Nti na nkra no nso moyɛ grangran. sɛ saa na ɔpɛ nso anka mo na sɛ ma adeɛ ɛso wa na mopɛ mu baabiara pɛ adeɛ ɛso wa nkra no ɔmayɛ grangran kamakama fɛfɛɛfɛ ɛno gyina hɔ ma mmarima nyame a wɔn sɛ nyɛ bɛrima biara ne ne wo wɔn nkra no ho fɛ paa nti ɛkyerɛw biribi ani so wode me ba no aba na wode ɛho fa ho nka ho menhwɛ wɔn ɛna wode abɔfra no nkɔa ne bae James de already meho ne dada nti wo nso fa ho wo nso sɛn deɛ wode ma menhwɛ de Ɔhyɛ me nie wai. So wɔn mmienu yi mmarima ne mmienu me nso me nie wai. Na mmaa deɛ wɔn sɛ yɛso wo nti no yɛhia adeɛ ɛso wo. Nti na anka nso anka Madam Stella anka ɔbɛgye. Ɔsɔ mpahwɛ yɛafa picture ne sɛnde me wai. Papa mpahwɛ amba o ma ho ne yie. okay enti enkomo na wani ni sofo no ɔsɛ yɛ ɔne sofo no na tete no wa nkomo oni ni die nie sofo no sɛ fa me ba no picture send me na me hwɛ ma ade anim ne nyinaa waka no wɔ mu wɔde send no ɔhwɛ no wɔse akɔra wei de ase yɛ bɔ machi ɛne yɛyi no waka wei nyinaa wɔ audio nim ɛne sofo no di nkomo wei ne wɔfa kora tie yɛ no wɔfa kora te shock maame ene wo ba no mu gina hɔ ena mo de court hu huna no okay fa message bre me na emema nyina mpra wate shock ne yam kura ase no wase ne yam kura ase ne se de osofo de ne so ayo wajwa
Now, yes, no man has an expiring date. They be a dano. Enti ye wi a mo pa mo fa mo mbepata. Ye nkra. You at you from Fanchimi. The idea no Agbozo Herbal Clinic, de Biarada, and now what Tribiano, Sebi in Previasa, Unipa de, yes, Sebi, all work and no play Nayana, and what into ye dear grown so not yes, ya dear, dear film. Now Agbozo Herbal Clinic, and I catch it was said, Apumudimura, and a Bia Pumudin Papa, I want, especially when it comes to sexual problems, no. Eho na ye solve na Agbozo Herbal Clinic, and my main shas, and I am Connie saying. Yade ba kwa mako Agbozo ye yade wo ho pa ene amamfo edi ho adanse wo ho a recommendations ba pa no hemorrhoid kuku anase obi oja ne na ne kokobo epie no sa yade we no ye shas ye say ye bohudura ye sa no utumi sa adanse di a eba ene sebi nipa na sa na yade a ewo ho pa a hankrofo it is o hwe me na o sa problem ne be hemorrhoid no ye wo internal and external hemorrhoid obi wono ma ewo inside intino uja wo nan wi a epie na aba na wi a gese wo do nsapia ekokohwem eno no internal one and external ones no so eno no na etimi be hye kitikiti kokokokokoko ebu ana etua wo to ho sa te sem pompo enko na ye dindindin eno so external hemorrhoid. Enti se o hwe me na o wo hemorrhoid problems and I say uja wo nan na sebi ene die mu a kokobu na etumi pie betero na gese wa upia ekokohwemu a ebasa ha adwen ye papa etitiye enti se yade we bi hawa ade enti na untutu anamon emra Agbozo Herbal Clinic na yemfa edu papa anasa habanru emfa nkan na yade no ensa enko na ensa kokokokora Agbozo Herbal Clinic ni se ye de oba ye test na examine pedua no na ahwese wo hemorrhoid no ebia anus na say rectum na kasa no is there any damage anasa etisɛn se sebi mpredua oba na ye test me na treatment kra ye de be mo enu ntini situ anamo na bra nchen enti ebia na wotike mo anasa ohwe ye unimre na opeye kira kwan a obakoma ase hanom ye odichem so main 5 old insurance junction eni nkramofo asore dan keto ano pe na edi hwe ne mu de biara da ye adwuma enti no obetumi afre Agbozo Herbal Clinic I was 0553 417752 enu kumase hanom se you know baby a wo a wo hwe ye free anase wotie ye e de free bia no kumase hanom ye wo dichem so crew from dichem so what ya say ho enu ye wo old insurance junction pay ene nkramofo asore dan na wo kwan no ho no na edi hwe ne mu enti obetumi afre wo 0553 41 77 52 anase network into so free na ebi anko na e busy a obetumi afre wo 0241 75 02 82 and 0557 40 26 96 your branches near 3 in Gran Yeben Kwashiman Chiefs Palace na enti mo amohwe me Greater Accra nyina no mo beba Kwashiman Eben Kwashiman Chiefs Palace na na se Kwashiman ahimfie no e ho na Dr. Agbozo yetra na yedi adwuma kama enti so wo hemorrhoid problem we bia obetu anamo no aban so enti so wo nkran so a eno number na 0241 75 02 82 and tema community 25 Savannah Junction e ho na yedi nkwa na hedi adwuma bibia obebia na oba o doctor me problem na one ka problem no kra ye exams no ya ye beka problem ahodo a wo ni peduam nyina de akyerew na de odi bai no aka say we na me de bai na ya sama nti Agbozo Herbal Clinic 2 years after say bra be quality treatment na ho to ya de no kwa amabio ntema 0557 40 26 96 and na ya de ba kwa ye ho ade pa ye prostate ya de say be man no bia make say from the age of 30 years and above no it was so prostate no the PSA and a prostate glands no the bia was so hu na ho oden what you say ye free be prostate specific antigen and PSA and no shall see and sana prostate glands na inside no and as a problem ba na ka glands na fi ujun so na akem it is a unim of prostate state a woman now from the age of 30 years e kwa pacho e was from time to time no o ba Agbozo Herbal Clinic ye nchen
na obey test no na ye hwɛ prostate no de say problem ni ho a uko baby say problem ho no a ya mo adura mo no na prostate no akwa dem na obi wo no beka say den na be mo hu sem menya prostate enlargement e ba sa urinary difficulties no e ko gina ho no I say junso no e pese ba na nso entumi mma e na urinary retention ujunso wi na I say ebi akem e na frequent urinating enye se ba wow emma uko gina ho no kakra na say let's say bo ko say prostate no enlargement ayeden bem no to one am no aba agozo e ba clinic no aba be gi ayarehwe e wo ye nchen e na ya de ba ko yen san eye ho ade pa no eye say ebi a poor blood circulation ebi a onsa ba ko adjuju onan ba ko adjuju onan no onsa eye tititi rheumatism arthritis problems nyina no agozo e ba clinic say fa be dan ye na yen sa sa ya de no emfamom me pa cho ye adwuma from Mondays ekokopim Fridays and on Saturdays, you share you must 7 o'clock a man pa na upon 5 p.m. Into your 2 and Safro China Yanko ya Democrat ye special screening and a free screening. All the branches into problem be I show nipedium, ubet media bag from China echo next week. Yes, screening I would do in another near Yadi because Brunya ni be yem peso be a dia bedding a bedroom. If you say and Kwawe Yango Pon Dima on so Bahobaya Yango Pono Wow Emma ye into yes, said to an amount na Brian chain na be screening. It's a problem be ba na unimo ye be poko near catch na ya catch na ya head treatment ya be ama and I had about yes I had pie a member near doom honum erectile dysfunction your friend ED the erectile dysfunction so ye bema pa na o hweme newi na sebi previous say ye no aduane so ma na malaria kra chiw na wanu mu ato na ntumi dia o husidi entity na wo ye bema na adura na jopa na kire say me ka say na oyire so ho ofe kama te say me mama ma ko otumi pa na sebi anadwo na ntumi nya adwuma na e say ha adwene ye pop intine say wo ye bema na wo tie me na ompem agudie no enkoyie na wo ntwa tew ama awade ne egu na de bia me ka say bema onya de wo mpemu bia no sebi preduasa o pressure de bia nam suru if you say sad we untumi ko kan kire sofo untumi kan kire waase untumi kan kire maame na mom no betima ka kire doctor Agbozo se me bema no enye over 3 days to 1 week no now sexual problems na ya sorry am it is our ED problem erectile dysfunction no so say tie ni ye ka dysfunction ade enye adwuma and a function enye adwuma from the way attaching man from the age of 45 years because of hormonal insufficiency and as a poor testosterone productions in the system no and to unyinia nyankopon no emanipeduana produce hormones sai ma unya erection unyini no mwadwuma ye na ekofom ahode no kofom no nyankopon so say munni aduaba no fa hahan ne san yade enti Agbozo Herbal Clinic ye was sa erectile dysfunction no aduru haban ne enua no bran ye de ye aduru bran ye honmo na beji treatment papa 3 days to 1 week no na bema nankasa to ayeyinyum bema de oyire pra homachi ananka wudi metro ayeyinyum mira oreba or the Christ ni chewa wudi and so indirectly into bomodian say obeba Dr. Agbozo ye chen na sa treatment no ye beyamo numbers ni ye wo kuma se hanoma 0553 41 77 52 0553 41 77 52 eno ene kumase number na wo nkran na wo hweme e ma no we koma mo e ma no so a mo wo sexual problem mo mfa mo kunu mo ba o chena ye wo screen ya hodo ye be ya to ba nso betumi e ma nyina ye sa e ma ne member nyina yare enkran 0241 75 02 82 and at my 0557 40 26 96 the na me dey sorry premature ejaculation and no for emrantie no from the age of 18 to 40 no say yes life begins at 40 no quite intimate from 18 no kopim 40 no niama bebre wo hono mo a ebisa question se be producer o the boss wa na ba besene a ya na oba no timi hwe wenim di na kwasi nye 20 years na wo enye 30 ya na ye omonwanwa it is a untimi last in bed premature ejaculation problems are about all the Agbozo yade na wo yare because obi wo hono mo a se be producer se woni ne yiri ni edi omo ho agrokra na no ano no wapi na so obesa ne ho besa sorry biom kra no this a 3 years time big problem and only a serious problem was a treating. Pay attention to sexual life. Now next time no say me ba match the benefit of sex no who says so to me ye ni ya emfaso wo bebre ho no ma ni pedua no kra yeden
enya baako ne ene sɛ wowie pɛ ɛna na ɛba na wotumi da no bɛrima bia sɛ wowie sex a wotumi da na bi ma sɛ ɛna no yɛka sɛ da sisi a enyi wotumi na saa ɛno ɛsan yade almost 80%. Na the second best form of exercise ɛwɔ wiase no woyi swimming free wa air sex enti sɛ wontumi nye ne yi a saa nneɛma wɔ nyina no unya enti mo bɛrima ɔyɛ strong na wotumi kyɛ wɔ baa so no opa mo obi nyɛ trotting from aha to Accra. Now yes sex na ye ni ye. Nipadua no fa so obenya ne kyɛn nipa kora na from to Accra. Bebree sanity. It in sex no enye wa betiri. Na mmom no hormones ne yɛ stronger. Also be strong bra. Na yɛ nhyɛ wodin. Na wo ne wo yiri hyira ho sɛ bɛrima yɛ den abɛfie. Enti agbozo heba kra ne de kasa dudu hui entoponko. Ya asɛm a yaka no o fa the serious a ɛbɛboa. Nyame adom ɔkyena ekodi nyina no kopim next week ye free screening ewo branches no Kumasi ha ye bi in crime Kwashima ne ye bi na Tema coming 25 ye bi numbers me de to dua no sorry Kumasi de ne 0553 41 77 52 na en crime 0241 75 02 82 and Tema 0557 40 26 96. But that's sorry, I saw not him. Same time next week. At the back of my 87.9 FM. On your TV, Nafe will say Chrome TV. Mammy read the messages. Kakraba was say, media or say, good afternoon. The child is not for the boy, it's for the pastor. So I followed the boy to do DNA test. Made I say, was say, please, I'm not from Kaswa. Let the guy go home. He knows nothing about the child. I'm even getting annoyed. You think men are fool. Okay, Obinso Diano. Wasi Anna Man Henry Kaku from Western Region in Nsem Sikabo #1. The baby belongs to the pastor. Okay. Wasi better say. Wasi Ayeko anyway the Abuake Yasim. Wasi good afternoon, Marco. She is now asking for your name. She haven't seen anything yet. Okay, she hasn't seen anything yet. May that say, and it will more say that what they buy my kind of amount. Okay, my main kind ways way. Well, say good afternoon, my way Blue Sea. Blue Sea say good afternoon, my Marcos and crew. Today, Sisterhood is disappointed. The lady and her mom are greedy. I support the DNA doing. They are cheating the guy because he's the quiet type. What for a mother supporting bad things, wicked mom? They think court is hell. Okay, may that say messages ba and eba. Obviously, my question is, how did the guy get that audio message? Oh yeah, dear Nasa Ukruwa ma yan krompon one kasa enim a kwanya obefa so or the boy in the phone na chat here we deleting na ne refi say audio no share baby. Also good Marco, good afternoon. My name is Kobe, watching you live from Tadi. Please, the lady is lying. Say conversation can be discussed with a pastor. And what kind of church leader be that? Please, DNA must be done. God bless your good work. Okay. And also, messenger, what they abandon. Was it please? The problem is from the woman. Okay. Pastor Julius. Marco. No. Your friend, I'm in the atom. The bad one, I'm in Nankasa. Na ene the banijina nche was so asumano. Na then I would do antema ultimate comes. Eja. The drew baby. See one fefe. What two boys Abuatatia. The drew baby no but the queen no. No so dem fit say na kura no fire you. Oh, no that man. No yeah no we him. Oh yeah no we him phone every in Nsem. Oh yeah no we him every. Okay there. Oh David. Oh. Eti ba on na bonkomo. Na I think that CFM dey be man. Yeah be man. Yeah be man. Oh okay. Abantem. Marco. Mami ni ne be wi omu ye de. Buku bi I can tabani was say baby. Say baby. Hey. Na about to be abashe bone say. Oh, na akwala one bema awo na nkomo one ne sofo edi ne phone so ne edi a
Enya sofo nkwa na edwamanfo akwa na edwamanfo ankasa. Meba, na me twa me ho bra. Betumi ne Men kokora branyina mada so pepche. Olman, obi ne yere na ma. Ode ne ko hin. Mo saba madina chi. Mani ho hwe. Oh, kafra. Nim se woni nye. Ene wo behia ABA Hebas. ABA Hebas. Osofo 3 days. Osofo oyo ani. Osofo abrantie. Osofo rasta. Bono mai dokota kunyini no. Obepie wo asantiman mu. Wono na da ABA Hebas Center no. Say ye glaucoma na se cataract ye kan se ete. Wo kwa wani. Na wani ate. Yenye wo operation wo ho yen sha hwehwani wo ho yen fa duro so nwu ye ni so wo ho eno ani se wudi didi keke na santam hwim wani so da ho clear woni haw kra se yen nam haw padia ebi ebete ne te se wo bo da bridge kojo takra no eno kra wo de kwa ebi ebesem na kanya na ho peme wodura ye fra ne sa manpower eno na bem wo bo adwuma sa branche ebe una so ye kase ne wodo ma hinkro ebeliza preparatory school wa akuma senso ebe unu ABA Herbal Center. Ewo kwada so gyina si toilet no. Ege ye adwuma ejoda kopem memene da. Prayen ewo 0541 565 199. ABA Herbal Center. Mani so da ho. Hello, Ghana for bills are coming home mo. Bills set 2025 year. And it does so homo bia what you walk only ejuma ye. Ain't if I when it's bills. Na beti loan na ubeti media ye wow ejuma. Way ye loan don't come me. Wun yashio. Ye wun hiane wu Ghana card. Na wun saka usika. Na sa we obi a we wow ejuma upese wutremu. Ana sa we ejume niya. Uji busumi aketria. And your bills set na beti lona who fabi BS yawa collateral and asset deposit who yemu bia ain't ya fee bills se will be a wuni ejumebia ye ubetu nya beti loan don't come in ubi na sa wut ne fie na when yesika no bi dia wow ain't different bills se sia it was 0596 920 833 and 0302 200 390 now what to me yawo bills. Name HSA Kakrao. Bank of Ghana and Sasha Bills Microcredit HSA Bills. Financing your needs. Kofa, na se how do you adwuma sonko. Uzo hu me hu pa. What's the new adwuma no se ofa wa won kaka so. Ni nyina eye Papsco Herbal Capsules. E bibiduro ni aye ne topa ye. Onuma no pa mienu. Enwure na dwuma dia ne se eboa brebo no ma brebo no ye dwuma yi enuane ye di nsu aye nom nyina no ekoye mo brebo no ne di hu dwuma yi de papa no na nipadua na fa de enye papa no so no na ne so abesere ko ma nipadua enya hoden adefi bi ekọ nipadua mbia no eboa ayifu no gbaja nu ma besere ko bonten ene oborifan detoxification committee detoxification yani kasam se Casco Herbal Center na ko fasa aduro di aba Kofa we de mesra mamba ko pe na no nya hoden bi unia okodro so bia wo so pe Papsco Herbal Capsules obenya bi enti we ne de nya de be so enti ko da ko pe bi to Pasco hey Papsco Herbal Capsules me Akoma kuma jimodi yes enkoda a omo enya enfie edunyienu entumi ennum bi apemfo anyone a wama mofra no for enso entumi ennum bi FDA agi edwadie yi enkrato yi atom. Hello, me dey grow fine. Wonu mu ato, wuntumi nidi, wunim ni entira. Eba sa na ekyere se, yare ewura woni padua nimu. A ni padua no pese wo kutia yare no na enam se. Ahoani nu a ewo ni padua nimu sa. Na eno na ni padua no ede eko atia yade no nti. Ema wonu muto. Eno nti na wo behia grow fine herbal tonic. A ye di koko aje. Emani padua no nuani nuro ma wotumi didi grow fine herbal sonic wo be yaton wo pharmacy ni bia ye ton abibiduro se wo pene dodo mu atua fresa ahomatrofo yi 0244 596 532 openfo de oma kwada no fo ni kwada wonya mfie dumienu numu bi FDA age adwadie nkrato yi atum. Okay, Yamamu Akwaba FM Akoma 87.9 FM. NFA Onia TV or say Chrome TV so demo live papa na mame mamo ache sanitary pad nibi na oba ukwa feature
Yama wo akyerɛ sanitary pad oba wo kwafikyira na wo de asiesie wo ho na ewo mu 9 heavy flow 2 normal flow and afei free pint liners and also ewo mu ebinti ma wo ba no ensa enka bi won so use bi 0553 661442 Pastor Julius ma na ma no guso ameka say akura no ya akura bone because they be ameka say osofo de ma say wonya say de kura won osofo de nkomo e different but ono kura kofa ba wetin o da nkomo on me di da on za line but say osofo papa nkomo on me di de say osofo no kwa edwama na okofa edwama nkomo ba na mo so wo jeje ho say de wo ye kire say ukura wo damu a wo wo nan na wona ade a ha me ye mama say akwala na wa ba wiase no a problem because say so for the say boy yi die o e ho asem na ye be DNA mama ye DNA na ni omu bia e be ye ne de bia no mama akwala na serious problem because say sia no abranti amone ne edi sa ama ne o de fancy say da achikwa ekwe na say e ne de ampo a audio si a watete wa akire no anigye ben and obetim di agya tum say ampa me ba no we play me mama yenu at the same time so the love na agya benya e de ahwe ne ba no abranti unya sa ado ne bi sa na say menim say sofo so wate de ekoso ya say ono so wate a on the onim say wadi bi di idea onim say e a name odo ben because amanere nya ba especially was how you say no amanere nya ba ne ho mframa no e ya sa ma uye den be ka akwala no eti say no akwala ne mom ana se bi wabrabo bon no akofa na beto asemo arana yes a lot of girls yes how dey we you na ade me di ya ne ma me na baba ne me di ne won ya say want me administer penini just for 1 minute I was asking me ho and come no crunch ne baba ya no enya ko na de be am ka say cost of force mu due bo say abanti kwa ba na kamuji wodi kwa na kamu boy at least kebe mamu an idea of the abanti okay na mo to take the necessary steps social welfare na so mba mo so court ye keka mo say ye keka but ajuma na say mo ye na mo ka ho bi o Ghana no mo ka ho be na ye bre mo ka ho say investigation we aso ntiri ye twa ka bo so mi ho nti waba logic complaint ono say the evidence o woni okay ma me evidence what boy tie nti abaya so for pan na dis ankomo ni ade e memma wa idea ma anamontu papa be say to ma asem asum because anyam nkola ni mienu ene so for no asem keke o akwala na wa ba wi ase no at the center of the whole problem it is a muso no man so for here mo create a mess e be di years was asase so it is not a joke emotional mama a lot of people are fighting emotional battles and so physical one way no any problem say emotions eti so we create emotional trauma and that is the reason why you start social welfare for department say these are matters are eba mo we na monka eba no mo trivialize that time they go to baby na mo to papa so and ogina share me court when who abaye o vie say when who abaye fe na who nya 30 years kwa ala what we ye share me court so when what dia san komo we kwa wo kwa ka wa na what din komo ati say awie ama ye hu na che say komo wo di ye nie na court no a we share me court so wo ya no kwafo e kam ko ye o madwuma yi a wo mo nti sa odi we en san hye okutupa e ma wo nya akokodo ya share me court be no ma mesre wo mo omo ye mfa yi ento yi yenye DNA no na mfa so biemra so omo anya DNA na just ade na answer na yetiawa akura no anya abantende aka hunu mama na bo onfani sike nyama no nkɔ baby okay well say the baby can be for the guy but the fact is that the lady is playing double cards. The guy should do DNA and be free. No. Eno na ye ni abre hu yo. Eno na ye wo he ya ye ka ho aso. Let him go to court. The court will order for DNA simple from Castro. Monkey the work, baboon the chop. Eno na say a court beka say DNA no mon konko ye emra. Eno na ye kwa akoye yi. Eno wansam ne ye ka ne yi. Enye bibia sa. Maa Akos
and then nanka me ye three girl na ano asem yi na me minim se nka obeka oh there be media mene software ni sa nkomo no enya me na mene software di nkomo enti mpacho sa audio no ebia be ma ne kofa firi ba bi kura na de baaye na ne de wasi su dwa me sofo no me papa wotete me no ne papa wotete no eye ne sofo na wo papa tete wo a sei ne ye papa di nkomo oni ne bedi kwatekase ho nkomo wo ne wo papa di nkomo wa ne kwatekase ne kwatedenden ne de so baye saa ne ye papa di nkomo ho na ka kire wo papa na wo se wo ne obi kura atena se wo ne obi te no ne kunu wontumi enkasa ne ni ho ha wo wusi den se pa se na ye kura ne ye sister mote ye sister kunu se wo pa wo be ko no ho no ni ye kura ne ntumi mfra no ayo ye reketwa nso ye ntumi mfra na me fra ne da me ntumi mfra ne din na me fra ne da bibi kura wo ho pere wo se gegege ye hu se wo ba ye hu wo so se che o kasa se ye gina ba bi se ya e na ye hwe no ye ntumi ne nya 1-on-1 na abaye sofo ne na bedi sa nkomo we abaye sofo se ye benya ho ene ye sofo kofro na wo sofo kura ndam pacho se sei dam pacho ane pa na wo pacho se papa pacho se e de na menye eya me pacho ane me pacho ane extra akra wo ne tie se mo de mo pe di soso wo na nka sofo kura sofo kura be frɛ ai ne ba wo ne natena we ye na kola wo ne ba wo ne natena o be frɛ ne no ni ne di nkomo a anka we kura ne kasa da me pacho papa me pacho ai akra ne ye be ma we say ni say na we dia fa me ba send me na me hwe nanim na me hwe me for ma dia send me na me hwe manim we dia se bo na chi e na yiye we dia wo so wo pa we dia ade mu dia opɛ dia so wo a sofo ni akola wo ne natena e di sa nkomo no eti sofo wo so unim sofo unim se ba no ye wo dia ada na wo mfa akire hwe wa ade fato wo yira ni mu ai se we dia ha adwen na je wo ba na wo tena ho na wo ma wo bi be ma ebo sa aka we sofo eba no se wonim se wo dia e na wo ma obi ba be ma ebo sa aka no ada na wo fast stress mu ada na wo chena sei ade chi a sei die ne ya wo nya nyina kire se ba no enye boy yi ye dai adia na wo be yi nanim ama sofo ni nti no wo nyi nanim etime de be hye we mesre wo maame asem wo gira nchen enya wo a to ba ne fo na onye de tie na obi awo ne ba nti mempaacho ma ya nsem ni mu na ho na yenye DNA no na asomdue embra na wone ne ho eya ne dia wahwe no enya ne dia so so ya de sofo ade akwa no me that say was the video is the testimony. Some pastors are wicked. A friend has gone through a similar case obi dia but was it the audio has really helped the brotherhood. The brotherhood is very lucky. Okay, MC Marco. Yeah, Marco memoir. Ishmael had my friends to us. And may you know here. Marco. And then will be message your dear ba. What's the ladies of today? What the case here is their favorite. And yeah. No cray. This one I'm crazy meaning. Not short. To me, and that you're to me, Marco, and your video. Marco, you didn't chabber me a tear for. You're phone, and now you're in so. Danny Dana, the Etienne, and only ever start can once a much. Any pedi our yally and once some any ever can. Yes, in Jessica, we are sure. Want to see as if it's cabbages cadebi. Fire the Abagia drew Naya Dianenco, and only Dr. Benjuma. Our year and no assassin so. Ain't in there. Every Mr. Bomotin, Dr. Banomban, in here pa a sefata, said Danny Dana, when Sabakan Dr. Banomban now betro. If your doctor be a what do ya dear bedana, ya dear no content him, and nuntina Danny Dana, yet Nazia Cassa, near Cassas restaurant, near Cassami and Nijifi say,
wodi nipa a wodi no korachi na wo adura o kasa onsuro na wo mfele enu nti na Dr. Ba number no ye 0244 0244 988 988 004 004 0244 0244 988 988 004 004 and it was 0244 0244 08 08 34 34 82 82 0244 0244 08 08 34 34 82 82 we Dr. Ba number ye didi dwuma ewe aso ye ho se wo hwe Dr. Ba ye wo Kumasi Atonsu Agogo Aban Hospital na chi ana nkranso ye was Painters Road 18 Junction e ho nso ubehu Dr. Ba ho da bia Dr. Ba sin na me ne uni nkomo menka nche wo se wo hwe no papa se wo hia ono ankasa edwoda ekopim ukuada eye Kumasi Atonsu Ago ana ya wada kopim memenda from Thursday to Saturday and also eye Accra Painters 18 Junction ubehu no ho na nkomo bia opese wo ne bo upese uhu no ubehu no na na kasa afa ye ne wudi nkomo ne ye ka che wo se ayaresa de ye fa no ba bi ba kopɛ echamfo ba nyare wa nyina bedwane ye na kroma nyina haban ye keke kra ye tena bebuom obie ne obiem de obeka kire wo se wo adura wo de sa yade te se nkase mu yade no ka che ne se omra me nto nchea ne mfa ma me bi a waba wo nansen ya mfa ne ma no so obetimi de otimi wie de a ne abo ye nsem ama no da ne da nyina ye tu nipa bebrefo aka che mo se ye ka bibiduro mu ayarehwe ana yaresa eya twene ko ba bi a wobekọ a obetimi anya yade no ho aduro ntentem ebisa Dr. Ba ye Dr. bi Nyankopon sheda edi sa haban mu nimde ededom no enti so okase obi dompe anane kase mu abuse pen ni enka nchense edi haban etoso a entempa enega na ni ya no obobole ya uprayi se ya ha kaba ye ne dadada kura ma ne ho be ye dai ato no enti se na wi ye footballer e bi a wo bobo wapira okase ni mu abu e bi a wo de wo mobo nanso wakote ahwe afuo bi mu anefie mu kodware no wakote ahwe a ni nyina na edompe no na ho aka ana emu abuo da bia e ka che se udompe no se ho ka ana emu bu a e wo so de bu obi onim dompe no toa wotimi seti bo no de si ani ma dompe no toa yie se de be ye edemdie bi anya dai emamu enti abrani abran nyina ye ne udi nkomo a ne ye pese wo hunu se kasa hwe mo de ne hyedam ne hwe enye misraw papa ne yebetimi de ahaban atunu na ana ba bia dompe na bu no amono so anya no fa hodie e bia na obaket wa bi wa ko school okodi agoro obi akopia no ama ne nsa akọwọ ana ne namu abu a misraw ni nyina wonde ba Dr. Bawa esanse yenim kasa etoa ne mpo ye de ahaban ne toa kasa ententem ema ne ye yeninti oba entempa so ba bia dompe na buo ba bia dompe na keka sie bia no ye de ahaban be di dwuma ama wo dompe na atoa ama won so wasomadwo enti na awie ya me ne wudi nkomai ayarasa bia papa wo kroma sesi a ye to dompe to akase no ye ba heba hospital a ye wo Kumase ene enkran enti na awie obi o hawo wo ni dompe mu abu obia no onfamra Dr. Ba yen yaso e one yen hwewo da bia ye ne wudi nkoma ne aka che wo se nipadua kase ne dompe ne ye wo yade ne ye won kwanhia me ne wadi nka di nkwanhia de na nkwanhia no bebre kura so timi koka nipa wachi obu ebi okoforo ka bi ne konya accident obu okotehwe na esi na chikase ni mu enti amen ne wotena se kurentena woda wona mesrew ena awie ya wutie mi se obetie ne ye na abehye ne so a se beda ne dan nyina ye boda wuro ka kire wo se obi na chikase ana na chibremu ohaw ne amane abamu no onfamra Dr. Ba so eho de enti aya ne ye tufu aka kire wo se fabra Dr. Ba so eho ne se ye wa haba bi ye gyato kase ne so wo wachi a entempa na ohaw ne amane bi a wo dompe no echi na etete wo no na fe ama won so wasomu adwo fizi obi obedanya na obetwa ne kon ne ntwa emine bi abeyesa na ohawa hyase e ba wo spana de ne kura me no kasa wa yebubu ani sebe yebubu oguo eisa na chikase nti wontimi nante no ni nyina no Dr. Ba se die hia no se mu de sa nipa kro ebeba bedan Dr. Ba yenso yebeboa de haban asa ne yade ama ohaw bi ama ne chikase ama na bubu atena fom impo ama okokete so a wontimi na no Nyankopɔn daroma yen ye de haban ebedi dwuma ama na chikase no ohaw ne amane bia afri ne so ama na nyanfa hodie da bia meka ne ye ka ye won krofo bebra akoye operation ebepem ne omo aka fom omu ntimi sore nante enti sa wote sa doctor bia ba a won fa sekai on fa dade onkofa bibie nkotwitwa wachi na odi haban na edi dwuma na chese won hunu se ayarese ni firi twronim ana ba ye firi ze twro ne se ye ni dua na ba ne mfa haban sa yade ana Dr. Ba akofa haban na odi se wachi kasa
na kyerɛ sɛ ayaresa ne firi twerɛ na yɛhwɛ no mu no wode w'ani kyerɛ wo a wakyi kasa brɛ mo ɛyɛ wo spinal cord dompe no a wɔhaw aba mu ama nnɛ wotete no yɛn akyamfoɔ ban nyarewa nyinaa bɛdwane no yɛbɛhwɛ wo de ahaban ama ɔhaw bi afiri wo so ama wo nso wakyi kasa wo spinal cord no tene ɛwɔ Dr. Baa aso ɛyɛ ɛnam ne wudi nkɔmɔ aka kyerɛw sɛ yɛka yɛgya aka sɛ obi sɔre ada ne da nyina ne brabɔ nyina yɛ ne sɛ ne sisi ɛnɛ sisi yadeɛ deɛ ekum nkurɔfoɔ paa ɛnɛ ɔbɛteɛ na kyerɛ sɛ ayɛ asɛm ɛne ewu mu odu kakrakra deɛ ne na ayɛ asɛm kɛseɛ nanso deɛ yɛ a ne yɛka kyerɛw no sɛ esan sɛ enipa ntenaseɛ bebree ebetumi afa sisi yadeɛ abrɛw enyina hɔ bebree anahwe aseɛ bi akɔhweyɛ ana yɛde ne nyinaa betumi akeka abɔ mu akɔfa sisi yadeɛ de abrɛw na sɛ mpanimfoɔ sɛ deɛ ɔkɔm gya no ɔmeyɛ yadeɛ deɛ ohia ne sɛ ɔde ne bɛba Dr. Baa so yɛ hɔ sɛ ɔbɔ mmɔden de wo maame wo nua wo papa wo ɔfaase obi a wɔ haw ɛwɔ ne waist ana ne sisi mu pa a wɔtete a wɔbrɛ no owura Dr. Baa hɔ a yɛde yɛkɔ massage hɔ a yɛde ahaban ni bi ateta asisie n'akyi ne amu ada ɛmmerɛ kakra bi wobɛsɔre yɛ na wo sisi ne nyinaa ka sisi na afei pains ana ɛyɛ wo bi ɛwɔ mu ekun ɛwɔ sisi ne mu no na ne nyinaa firi wo so enti na awia yi sɛ yɛ sisi yadeɛ nko a na ɛda wakoma so sɛ ɔpɛ sɛ ɛkɔ deɛ a fabra Dr. Baa hɔ na afei yɛnhwɛ wo ma sisi yadeɛ ɛmfiri wo so firi sɛ yɛhwɛ nnipa bebree ɛnɛ Dr. Baa ba nnipa bebree a na nka wɔn wɔ ha wɔ mu sisi mu a wɔn nya akwanya a wɔn gye Dr. Baa di yɛ na wɔn baayɛ no ɛnɛ me ne wo kasa yi ahotɔ ayɛ wɔn dea awia yi a me ne wo di nkɔmmɔ meka kyerɛ wo sɛ wadwonku na ɛyɛ wo ya na ɛtete wɔ no wodo na asi fam a na aka wɔ ne nyinaa no woba Dr. Baa hɔ a ɛsiane sɛ yɛ dompe ne kɔhyia ama na awiwie no nti yɛde ahaba bɛka ma ohibɔ wadwonku no ɛna ama nnɛ woyɛ wo ho hwee nyɛ yi ama nnɛ wotu na akora ntu no na ne nyinaa afiri wo so na wanya wo fa ahodie ɛna awia yi deɛ meka kyerɛ wo na awia ne sɛ ayaresabea ankasa sɛ wokɔ a yɛahwɛ doctor no hwɛ doctor wɔ nnuro doctor wɔ ahaban ɛmfa biribi mfa ho nkɔhwɛ ɛnkɔ nkɔgye wo yadeɛ nkɔto fam nkɔhunu amane ɛno nti na Dr. Baa sɛ yɛwotu anamɔ bɛyɛ hɔ a sɛ yɛsi obi deɛ ne kotodwe yɛ ne ya ɛnɛ awia meba aberanteɛ bi bae wɔne ne yere ne bae na ahwɛ sɛ deɛ aberanteɛ paa ne kotodwe ti keka bɔ mu a na ɛtumi sɛ kotodwe ne sɛsi anim akwalaa anim panin enti obi a ne kotodwe yɛ ne ya ɔmfamna Dr. Baa hɔ sɛ ɛkeka bɔ mu sɛ ɛhurihuri sɛ ɛyɛ dede ne nyinaa yɛ Dr. Baa hɔ enti na awia yi obi a diabetes asikyiri yadeɛ ɛtete no ɔde ba Dr. Baa hɔ a obenya nkwa afei obi a ɔsa yamkuro ɛna ɛtete no ɔde ba Dr. Baa hɔ a obenya ayaresa obi a twere yadeɛ ɛna ɛtete no ɔde ba Dr. Baa hɔ a na ayaresa ɛbɛba ntɛm obi a wanya adwirumhaw ɛdambɔ ne nyinaa yɛ Dr. Baa aso ɛyɛ obi a stroke yadeɛ na ɛtete no ne nyinaa yɛ Dr. Baa hɔ yɛde kasa ne nyinaa aba awieyɛ ɛna awia yi deɛ yɛka kyerɛ wɔn sɛ bɔ mmɔden na fa Dr. Baa nɔmba no na hunu sɛ ayaresabea papa ɛna ɛwɔ sɛ nipa dasani wodɔ yadeɛ kɔdan ɛyɛ 0244 0244 988 988 004 004 0244 0244 988 988 004 004 and your 0244 0244 08 08 34 34 82 82 0244 ɛwɔ Kumasi Atonso Agbo Aban Hospital na n'akyi ana nkran yɛwɔ Spinters Road 8 Junction awia yɛdi nkɔmɔ sɛ wofa bag sɛ wokɔ ho a na pa yaresabea papa ɛdi baako pa da bie nipa bebree bɔdi no ɛyɛ Mako nyankopɔn nkɔ so no nhyira wo onyame nhyira wo nso paa aha yɛ Akoma 87.9 FM na afei Onia TV I say please the law okay so not no I mean kind of I say the law who sat on the case what was he or she or her basis of the judgment? Did he listen to both sides or what? Because if he had listened to the audio, he would have come out with a clear judgment. But what I will tell the boy is he should do the DNA, and if he refuses, he should stop taking care of the child. There is a hidden agenda. Obi message. Hey. Let's say this up here. Enti abatan we num pa wo mu betimi ahwe e ma tenetene ma e de ma gina ye daache akola imame chese obian jimi nim no se batan we ani yan kan straight in chiro se mi hunu batan a chese oba akoto na topa na
adeɛ firi mu aba wo koraa no nka wo ɛnɛ abatan bebree wo mu ma kɔwo ɛnɛ mɛma no koraa no abatan no so wo mu wo mu hwɛ nkɔla no because ɛbɛsa bɛyɛ burden asa de ama wo mu ofie wo mu sunyini wo mu ntumi wo mu sakofa na nka bɛbɔ kahyiri enti sɛ bɛma yi n'anim so ɔbɛhwɛ ne ba eti mani hunu de wo mu no atimi ahwɛ akɔla no a ɛno so ayɛ bɔkye sɛ mempere ɛna motoa no magyimi no me de adan de bomb no to buy no de na da me ne maame we ani be ye nan ade amaye maame we no sɛ wotimi hwama wo ba gina be te sade obi ba na me de abrante na me tunufo sɛ de atie bia no on time di e wodo ebeba court koro na wo mu call ye no ya onya sa court wo boa enya court bia wodi wuna na munhia me court munhia me court ho munhia me court na court ho amana ti ho court be na be ma judgment me wo me evidence munyina mo to prove sa kwala no nya me ba court no se ye mo kono ko hwa kwala no oh dabi enya Ghana ebi amali court no nkoy na Ghana akọ menyini se magistrate na se ko judge bia betena dwam no amasa ya ruling way anti ya besra brantier onye kom wo frɛ na amani si ho won taasi din e wodo beba jenya ka se be die ni no ye beye anti the earlier the better batan ya wunim nyanse ye ka kyerɛw bra form na ye nya de no ne proof nkyerɛ wiase nyina se akoda no ya brantier yi ba nti se so hwɛ second yi ye proof nkyerɛ wiase nyina se abrantier no sofo no a se ne kote so no a wo de fire akoda yi akola ya besani eye sofo ne dia mama ko sa park so ye bontuo ye papa wo mu ebi o wo mu David we de wo hwa branche we papa yi fo nya mama David wo mu asisi asori aka ye bontuo fo ni bia international fo ni na aka wo mu nya so ahunu wo mu hwa mu yo mu de papa amadu num gina park ni so onyi mu 7 wo mu bampa bodi yo mu nya yin wo mu so fo kro wo mu nya so ahunu enti e besre maame bra form na technology abai yentimi improve akola ne papa na de yakobenya akola na brabo eye mmobo se ne papa ne sof se ne papa ne abranti James obi eni mama akola ya brabo be basa na wonyini na otwe abasi busufie wa se mo fa ne kwale papa wa ona bo mere awon ne papa okay mama das me so me das papa aya Akoma 87.9 FM na ye ma ye nua ba bi kwan na o metra se na yemisa na no asem na yentie no kakra so mo de nam yasema emodupa obapa na me ba wa ha na mama na promote say pacha ya me ado ye fra was saying fe Mariam dan yeboa pacha Mariam free hin na bai pacha me fi takwa na bai takwa pacha okay ewie mama we de boko me kunu na issues bia ba yentem kakra say me nini nete na ahokyere ba abrabo ni mu kakra se na adwuma no ba fom no betena afie to betena afie no na me de me ye business kakra ankra to mama me di business no eboa na be 1 year 4 months ti nyame boa na onya adwuma ye no na me se makwa echinya me ntena fom 1 day grad antika meje ma ho me kakra na ono de ono so ye de enkoye adwuma no be hwefi be mai se onye te ko ba ne se edane ntokwa nketenkete wo ye ntem ti ni me so me mpese ye be kun ni nti no na mi twa so na me bisa be ma ne se edem pa no pese menye na me fa emboa no na be ma ne se de opese menye ma ne se mehwe fie be time a obe peja edan be 1 room self contained bi o kan sa na me so say how no ne say ahokyere na ye ko mu nti no pese nka onye bibi at least say sanso e ba biem kra ye betimi ayede ye betimi a overcome na me nso me pene so e ma no na me su yo mate na me see you mate dia wo kan no eto aso na sisi na agreement na woni me ko no e na ono no su yo wate na ono no so o ma me nsansi fom da na even kra no say bibi sa sikra na ala entua ne ka ena ono no ka sa asem na ode chere me
nti ɔka na ɔde ala ade mbe mu sɛ osisi me kura mpo na ala ntua ne ka na me so meyɛ de meyi m'ani na me sɛ still a mɛboa wo nti me ana mehwɛ fie bio cause time a wo kyerɛ baa ni nyina na me ana mehwɛ fie me ana me send ne maame ne ne papa sika plus nkɔlaa na ekita yɛ no nso me ana na mehwɛ ɔmo nyinaa yɛbɛtɔ adeɛ wɔ abɔnten yɛbɛdidi o yɛyare o biribia o na ɛyɛ me a ɛna ɔsɛ mentɔ kɔ so a na menyɛ na mesu yo mate na ɔsɛ na mesan sɛ dan no dan saa no person nti na ɔsɛ person si one room self contained na yɛnkɔhyɛ because takwa hɔ no ɛdan no ne boɔ no ɛyɛ den wɔ hɔ no yie pa ɔyɛ susu ampɛ no kran so hɔ no ɛdan ne boɔ yɛ den wokɔ ha yɛ 150 million plus 150 na million 200 million plus before once a wetimi nya da papa bi ayɛ de atena mtimi so mepene so ma na sɛ ɔbaa ware fa no kunu te na ɔpɛ sɛ ɔmboa no de we de yɛ nyinaa na yɛ yama yɛ ho nti me decide is okay mate nti meba twɛn me ɛwɔ kakra nti o decide sɛ wate na akosi sɛn na die akyire ɛyɛ nsɛm bebree na yɛnya nwie yɛ ɔkyɛ sɛ ɛwɔ papa na wɔn a yɛbɛfrɛfrɛ wɔn mo wɔ asɛm ne ho no ɛnya asɛm ketewa ɛkua ɔmo ɛkua nti wodi ɛbra na yɛnia kasa yɛ manager nana wɔsɛe agyema na ne brɔfo din no ɛyɛ Ransford na wama yɛ nyanteɛ sɛ wɔhyia ne twotwomutwo ne yere ne dɔ yere ne mfe mpadeɛ na adeɛ nyinaa ɔne ne bɔ mpu ne mpu deɛ ɔma ne ho yɛ ne yiri ɔma akɔm kakra siri so deɛ ɔma ne ho yɛ ne yiri na ne tiri mu yɛ ne dɛ ɔma akɔdɔfoɔ no ɛgya wɔ adwoa ɔmo ware yɛ ne mfie du nie mfie du 10 years ɛnyɛ akwantu ketewa o 10 years ye maame wayɛ adeɛ ɔwo hene 10 years paa 10 years ɔma wayɛ adeɛ yɛda nyame ase deɛ ɛsrɛ nyame sɛ ɔntɔ no bosu pa ɛnkɔ so a ɛngu awadeɛ no ɛso na ɔma abusua no nyinaa nyɛ nhyira ɔma yɛ maame ɛnkɔ so a nhwɛ yɛ manager yie ɔnkɔ so a nhwɛ ne yie ɔma no aduane ni ɛsoro deɛ ɛfam deɛ omiamia no ɔndɔkoro no ɔhunu deɛ bɛma n'ani agyeɛ tama maka kyerɛ manager sɛ ɔba a wɔnim sɛ biribia yɛ naked yɛda sa sɛ bɛyɛ obɛnyina kyɛ mepatɔ yɛ no saa ma me na yɛ manager ɔnyini kyɛ prostrate nti ɛwɔ fa ma no awia agan sɛ wei no yɛ sa prostrate ma me boa good nti no me nua baa yɛ no saa ma me nua bɛma ma me no wɔnyini nkyɛ ma me ma no bi baeɛ ha ɔsɛ adeɛ ma ne fili ne yere pan sɛ ɛyɛ a na wɔhwiri tena so ɛyɛ ayɛ ne baako na wɔnhwɛ ne nwura na adwene na kyɛ sɛ ɛnyɛ me na mekaa yɛ ekiki me eti wɔgya ɔbaa ne gyae ne nyinaa wɔwu nyame na meka yo nti manager nti yɛ ne saa ma me sɛ bɛyɛ a wɔbɛtumi anyina kyɛ fa ntoatoasoɔ na bibia nyɛ kama korɔkorɔ no tete aduane ma no bɔ ne bem fa towel paper n'anim si yiyɛ ne saa nneɛma wei nyinaa ma me na when you manager just said the old man ɛyɛ fɛ nyame nhyira ma wadeɛ no so paa de bɔ mma no nyinaa nyame nhyira wɔ mu nyinaa saa pɛpɛɛpɛ menya dwie yɛto aduro no yɛmba bɛtoa so yɛnkɔ a ne yɛbɛwie program so wɔ so bɛbɛ na agae yɛkɔba yɛbɛma no agae yɛbɛma no agae ɛsɛ de agae ne prɛkɛsɛ powder ne bibrɛ manager bibia nsi kwa ewiase ɔde manage fee sɛ bibia nsi kwa kwene ne bibia nsi kwa kwene ne bibia nsi oh deɛ na so ade manager kɔnkra bibia nsi kwa no ɔnta nkɔ hɔ yɛnkɔ Marco yɛnkyia etifoɔ ne ahemfo nyinaa
yɛbɛma manager guy no ne prekese powder ne na ɔde manage fie na fie ayɛ kama yes ɛno ne nsiakyi ba ɛbɛtumi ama biribiara yɛ kama nti manager happy 10th anniversary na menhyira wo bebree na ɔma wo yɛkɔduro honhom na because ana yɛnuanom ma ne maame no nso mo ahom te kakra yɛ president guy ɔsɛ sɛ wompɛ yi a sɛ mama lodi na nya kan asɛm agye atom simple sɛ de bɛyɛ nkɔfa asɛm biara ma ɛmfa ho watwa so short because ntumi ne ɔmo nyɛ akyinye saa bɛbɛpɛ de tie tire yɛ mo bibiara akɔ aba de ba Pimsan Company Limited a yɛakɔfa Siemens Vita Herbal Mixture ne capsules a ɛbɔ ne mmara ne sɛ agan and afei pre-care prekese powder edi aba na wo TV ne so aye number no da so but modern say obefresh sisi a frɛ numbers no na nkomo ye ba bedie no nkomo no do so na so ye de bre na ye adwuma ebia na ya mo wo yare no so ebia na ya mo ha no so eno nkyerɛ sɛ ye aduro no entimi enhwe wo de frɛ number ne sisi a wo frɛ ya sɛ doctor me de me yare ni o doctor me de me ha wo ni o doctor enim kwan obefa so a obeboa ama ayi sa yare no e de afiri ho enso de ama wa wo hwɛ TV ne de number no da wo TV ne so wa wo tie radio no me bebo number no e de ama bo modern asɛ me bo ya na ofrɛ number no yɛ 0244 718 557 0244 718 557 and I was 0241 604 702 0241 604 702 friend number me dey to JCC na o de opekra nkomo ne ntie o de frɛ number ne sisi a ne ka wo ha no yare no catch your doctors no ombema ho pomesi bre ye de pre-care prekese powder and afi agan Siemens Vita Herbal Mixture any nomie no Pimsan Company Limited ye de abedwa so ma mini guy no woni nkomo kakra emfa pre-care prekese powder no ho se MCR betimi aboa me emfa pre-care prekese powder ne image into TV no so and I'm saying a couple of complaints yeah boy ya de no ho the room koto different one no mo konom na problem ba omo benya de na afi no mbeka atwe ye enti ye be stress wa wo TV ni bia de prekese powder na to so fa wo phone ni twa ne picture ne fa kwa asimi pewe ye bi enkoto baako ni bi na nya say de asokwa abeda ne wa chenchena prekese eye aduaba ye di from a free tete ba besi sa abre ye na nanom ye nkwan no mo de bi atum ye nnuro bia na de bi aka ho enam say prekese no ewo apomodin so mfa so bebre bro ni beka say health benefit bebre e de ma ye nipadua no eni na bre bia no ye na nanom de prekese to nkwan enye nkwan ni hwama e be ye kakentia na mom no esa serve as a medicinal value e de ma ye nipadua no eni na omudi prekese da bia me ba me ka cho say nkokɔ yare kra ba na de prekese to nsuo mu ma akokɔ a obenom sa nsuo no nkokɔ yare ba e bi nche no and am say ebusi akokɔ no immune system e ma ne fight tia yare biara ewo mu dada na ase de eba eno nti na obehia prekese powder no enye prekese no nko ye di enuane bi ni nnuo bi eno nso ano den pa eboa ama nipa ya pomodin etimi agina ye e de aka ho nti obi a wo hwe ye me pa chaw tie ni ye me ka cho say strong immunity makes a happy person and as a healthy person nipa bi a wo nkwamo no ahoden wo soro no e ma wo nipa no nso wa pomodin egina brane nti wo hwe ye wo tie ye enawie na me pa chaw odi na kwakoye oda untimi na a night security kwakoye adwuma na pa ka nwumro ba esenka body no respond to sleep enso obekọ up and down wo mpa no so sa wo chen traffic police but modern say onsa beka adura ye friend pre-care prekese powder ne bi eno ne adura ne ne betimi aboa na ama umoja na sebi aklote na adeda no e betimi ama moja ne mu asane because prekese no enna ne moja e ma moja ne mu ye ha na moja na timi adi afurusane akwa bia ese ekọ afei aboa ama ntini ne mu asisie no abekra sade ni na afi ho na emom no aboa ama moja na timi adi afurusane ne watimi adayi nti wo a wutia wuntimi na bia no waduro ye pre-care prekese powder afei obi tie yai na chibramo kase no eba ne kon no fa no ni timi dwane saa oye no ho hwia enye ye wanom painkillers e ko twi ba brama ni na ne ho nto no me pa cho kire se how bi eba wo system nim aye modi wo ha na emom no eho pomasi bre ene so bekwakoto pre-care prekese powder ya me ni wudi hu nkomo bi eno ne aduru ene ne betimi aboa na di wakagina mu frɛ number no 0244
0244 718 718 557 557 and 0241 0241 604 604 702. 702. Wow, TV ni dia number ni da TV no so mo amutie radio ni ntini ebobo ne brano e dia ma se de be a obefre afi obi dia kwakwasi na me nan ne me nsa ye titiriti no kra e wo mu ni se onan ne nsa ye titiriti a twa se moja no entimi ni afusan enko onan ne nsa no eni ti na ma onan ne nsa na ye titiriti no unya preke sepa ebeboa ama baby ese moja ne kobia na titiriti ye ni nyina no etimi agyae enam se preke se na ekuta phytochemicals a eboa ema nipadua na kwan nipadua no akɔne abadie ɛne adwuma bi ese nipadua no ye ni nyina no etimi ye kama akwa bi adwuma ye no prekese powder no eboa ema ne timi ye adwuma no kama ama bibia nso kɔ kama nti wo hwɛ ye na sɛ wo condition ya makan ya bomodin sɛ wo bɛkɔ akɔtɔ aduro no bi ana bɛfa number sɛ wo TV so sisi a na wafrɛ na doctors na kyerɛ kwan bɛfa so a wo bɛyɛ na ɛbɛboa ama wo ho nso atimi atɔ mepacho cardiovascular system ne akoma no ɛne duro bɛyɛ ne akoma no ɛyɛ adwuma wo pɛ sɛ wo bɔ cardiovascular system no ho ban a ɛyɛ prekese powder ɛboa ma akoma no timi circulate mogya ne yie ɛboa ma akoma no timi nya ahoɔden boa ma ntini no mu deda hɔ na mogya no atimi akɔ ba bibiara akoma no bɛsoma ne sɛ ɔnkɔ no na aboa ama ho nso atimi ayɛ den ɛyɛ for strong immunity wa immune system kɔ fam ɛnɛ oyare ade kyena me ho mfa me ɛkyena me okay within 2 minutes now blow cold and warm kakra bi a wɔde me sisi na ɛhyew san de wo nipa baakɔfoɔ de bia sɛ oyare ye bisa oyare a me ha yare bebree ɛna ɛhawa me pato immune system wɔ fam kɔtɔ prekese powder ɛno ɛna be boost immune system naturally because we a natural fruit and I say a natural and I'm a patch idea bronia drobianka unya bi na osase se wo no ma ebeboa ama bibia nso atimi akwa kama enso e dia mam afi wo tie mi ebiana won so sebe efi na akọ mu do toxins ne dọsọ aduane aye die nsu aye nom mframa ye home environmental pollution bebre ama efi bebre akọ ni paduane obeye den watimi ayi se afi we ni na ekwa abefa so be se afi we ni na naturally wa bra unya bad ramification and as so boni bia matwe no ene se okwakoto prekese powder a natural way of detoxifying your system eno ne me pato natural way a obetimi ayi efi eba unipadua nim te se obeswete se bi obegya onan obedwun so ni na agu na afi aboa amwapomni no enso atimi agya bra ne bema bia wutie yai we sexually weak sexual weakness no ma onsanka agan Semen's Vital Herbal Mixture a 442 formation 442 push formation we are near the code in the account auto Semen's Mixture 4 no auto capsules 4 no auto prekese powder no 2 unya to we as a doctor mato formation na we share me code no near the code in account na no kwasema kontompom bia nim ne say yadro no the moment I be start say onom na be mamreye bia eko enam say adro no natural ingredients ne dia ye maka cho say titidido na adro na tete na nanom nom na omudi ebia infie be ohane atire obo sa akokora na yire no be 3 and 4 akokora still no ho dendenden adro we ya na nei no ya sa akokofade aba ntu de ofra catch doctor sa doctor mayemre ye be ma code bi de aka adro no enye adro fufuro a okwa akoto aka adro no ho na mom ne nneoma nkitinkiti bi edi wo ya fie ye ni hu nim de enti no ye nta endi ne ye de be ka ho unsati se onum adro na wo ye sa de na no me se una sebe waba da bridge for 10 years that day na no nneoma be hyase se pick no wa fa form na mom kan ne se no so se enye sexual enhancement drug enye adru asabe eboa wo masabe the moment akosia match bi na no yese no 30 minutes and 1 hour no akwakoto no anom no perform one thing a woman say o do ho to sade no so ebedu ba bi ne da wanya aduro ni bi no ubosa afi na adani animguase but when ebo modern repair wo system no eyo how na aba ebe repair wo system no until say obeba back to normalcy and I said na wo ye babunu na wa hoɔden ne sitie no sa pepepe na agan ne be ya ma na emom no onum na so ebe boa because obehu changes ewo sexual performance mo enye de no 30 minutes for we ka ho ne nom onum wie ya na wudina so den unya num wie ye kɔ ye no ano timkeja na osada ya da bi when a repair system at the same time sample won't you be me bia wa yemre but modern say on sabeka bi sisi yare na hawa kokoto aduro ni bim obi o ha o same
ɛnti na efi ne to ase ba de nanko komu ne twetwe no ɔyɛ ne ho hwie nye ya bɔmmɔden sɛ wɔn nsa bɛka Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules whether we say ama sɛbi ɔmo ɔmo ahotutu ho kyerɛ ɔmo obi wɔ ha ɔda wɔn ne nnum pɛmbɛrɛrɛ ne saa bɔmmɔden sɛ wɔn nsa bɛka agan Siemens Vital Herbal Mixture ɛne ne capsules ne bi ɛne ne bɛboa ɛyi honam ya ɛnam sɛ endorphins ɛwɔ mu no ɛboa ɛyi honam ya ne nyinaa ɛnso ɛde afiri hɔ ɛnso de ama wo ma menya ɛma ne menses ne feelings no ɛmfa ma me nua ba agyewa na ɔntoa so feelings Yes. ɛno ano Yeah, yɛ Del. Marco na wiase adin o ti sɛ bɛma ɛkɔ adwuma na akɔ homa 300 Ghana 200 Ghana na ɔbɛba na bɛka kyɛm sɛ amno yi ne mu Debbie feelings ɛno a Marcus, I'm not in the mood saying. Why not mood? Mood crab. Ai. And you be mood that in you be mood that in ai. Ya de be fanje. Emmanuel de madam mama sumu Marcus here de be fan chain. So one pen him go asie oba Mr. Obomodin a na ma won sa enka Siemens Vital Herbal Mixture ne bi ene ne capsules no na sa wonom a ebedi wa kaginamu na won sa wubu ano wano demu ya eyawo a wote excruciating pains bia no ni nyina ebefiri wo so e de akọ oba bi wo ho obu ne nsa na kyese ontimi kura mpagya ne mu no aye bibia eye ni da na eminya ba pains na wote no eduro Siemens Vital Herbal Mixture ene ne capsules etimi yaw enti ene ebo ho daru e de akere no Mr. Okoko pa eduro yi bito na nonom na wo to Siemens Vital Herbal Mixture ene ne capsules no na wo bomodin a atoyem pre-care natural powder na prekese powder ni bi na wo de atato se de be ya eyawo a wotie no na eno nam so ama watenka kura se bi ate akofom no ni nyina se ba be basro ama se be ma ne be fia wa wo be hu se yes on kan e kura na wo ho prew miwura ye ne ntemai miwura matop no miwura kwadware ai mo se wa wo ho prew enye obia ene be ba be kan ni nyina Siemens Vital Herbal Mixture ene ne capsules na afei prekasa powder no wunya bia ebeboa ama bibia nso so atumi akonkan oba moja finu a ewo se ba mountain so se wubu wonsa ema mountain abisa ho se ehie fa na ekwa akogu eno na enche bia obekọ hospital doctor say I'm very sorry when you fibroid ekoba ne sa na akwakoye ayamhyehye e de amount enti oba sa wo mpese wo beti sa nsem we nyina bia ye kanfo Siemens Vital Herbal Mixture ene ne capsules e de amount kokopɛ Siemens ne bi na nomo de wokɔ na sa wuntumi embo Siemens na mesre wokɔ a wo se wo pa gan ne topa ye ene ne nsuo ne bi ye nro no ye yenka se ye wo eduro bebre a esa yarewa bebre o ene nti na doctor say sa wokɔtɔ eduro no a ana wo de ya obi a wonam no bomode ane frɛ yen e wo 0244 718 557 0244 718 557 and I face 0241 604 702 na frɛyen na doctor emwa ade bi wo kwa yen lifestyle said you see ebo ye bra ne sifa no eno na akwakofa nyarewa hodo pidi abre nti so wo frɛ doctor beboa na afei watumi adiwa kaginamu na eduro Siemens Vital Herbal Mixture ene ne capsules na afei natural powder ye prekese powder no eno so atumi aboa wo eduro wo pani baako ana dosopu a Kumasi your main headquarters a PFA pharmacy Waterfuni Road Colinac Herbal and so Ashtown Freddie Mens KO and afe Rock Pillar Herbal and so KO afe mo amo watachiman and then potamuning na mo famoni entremu humble mother ashai my downtown phoning nano humble mother ebiemukuha edi amount and crying so mo amo ben and crying na mo famoni entremu Repage Ventures okwa mama Repage obetin anim no agye sofe na afe bibia so etumi akoye di amount enti na ye kase agan na wagye so se Nyame insha papa me da say Akoma 87.9 FM na fe wonu TV enkrofo bi ya akwa fast match me kro na enso so he mitiwe he ampu cheche upe wusua wo benya
Oyo, oyo, opo amani ya ubenya. Oyo, oyo, asemu penny po. Oyo, na missioni pa na penny hu asem. Oyo, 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 oyo. Oyo, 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 oyo. Many janyomwa. Bena na yankwa. Okay, you better. You better it's you for the phone. It's yɛkyia obi biara ɔde ne kasa fidie ne ne TV station ato Akoma 87.9 FM. Any Unia TV and so we a Casco Herbal Limited. Yeah, Casco. Yeah. Yene de adro en waso an de Pasco adro na ya comment ni din na kametiri. Yes. Adro na ebo adwuma ye pa. Na adro no ya register for liver support. But for kase me bebre na atu din se brebuo mu boafo. Yes, inti ya register for liver support. Inti yare bia obia yare ewo ono no ebrebuo mu anase ono no liver mu no. Adro no unya bia ebeboa wo ye pa. Inti Pasco herbal capsules no. Juma potia edi say ye brebuo mu yare no. Eno na esa sa yare no ebo ye brebuo no so ho ban. Na obia ehia adro ni bi. Esa ne say ya register for liver support inti no. O yare o onyare o adro a wo say efie bia mu no. Obia etimi enya bi. Inti wo ye Accra at the age of 12 years ekonanim dia e wo say wonya adro ni bi because ebebo liver no ho ban emma yare basabasa emba liver no so na se wo yare impompu kra na ebetimi atu sa yare no ase afiri ho a support liver no kama na ene yemre no eso a enso ye be ye inchechre kakra afa ye brebo ho de bia meta eka se obo ade enyansam no ye nipadua no waye no in such a way say de bia ye nipadua no ene ye di nkomo ye nipadua no ene ye communicate na obi ebusa say ekwan be so na ye nipadua efa so ene ye communicate. It's through the signs and symptoms and answer in centrania day in day out ye nipadua no speaking a train inti utina eye oya no wachina eye oya no obona efono no efia ofia unjae no bibi ana ekosesa na eninti na Casco Herbal Limited ye di adro en waso a ne di Pasco Herbal capsules abadwa so because onipa bia no obrebo no eye nnwuma bebre scientifically abode nhwehwemufo aye nhwehwemu ahu se yen brebo no ne functions a play e ye nipadwam no ebobro about 500 into oba de nyansem no wanye ne se enye kese e ye mu kwa na emom dwumadi a edi no edoso bebre ebi ne se udi aduane bia onipa bia edi ekonimu no brebo no na eboa breaking it down metabolize no ema nipadua no enya ahoden na breaking it down no it me store some of the nutrients and as vitamins I wo nnuane ndro no store ewo nipadua nim na emra nipadua no ehia se ebe yusu saa no epu aba ebiem brebo no so yemoja edi yemu afuru sane no save 10% of the blood away mu inti brebo no de adwuma eye no edoso bebre inti ene wo emretie mu no ye behwe some early signs and symptoms so obi ebrebo ho eka in centrani be na etoda etimi edadi ema nipakro no ehu na before say mebo so no me did this disclaimer ebeba out these signs and symptoms are meba bebu so say wo experience bia interested brebo no nko a okay ana wo yare wo na emom yare bebre enso so ewo ho a these signs and symptoms etimi edadi yes into utie ya enu nti na ye numbers no ye di ebetu dwa wo experience all these signs and symptoms a obetimi afre na yaboa wo akonfirm whether say brebo no ana yare abam ana say yare afufuro bi ana yare abam inti these signs and symptoms ni edikan fatigue wo twi kasem no the person or ya ade kakra bi ano ono na bre inti mostly obi wo ho a onante kakra na ote so oye adwuma kakra bi a aso onhyeda ni ahoden inti ya na most times ebi mu resort to energy drinks onom energy drink na ama na ahoden prekope but enche na ahoden no asa article ebetimi abase obrebo no na eho aka because brebo no na break down nnuane a wudi ema nipadua no ahoden ema nipadua no etimi ede ebo adwuma de etoso mienu nausea and vomiting obi so wo ho a ne bo eta efono no na ofe efia no enyese ofe ba ko mienu ebu wo otimi fe etoato so be a week 2 weeks still na wanom nsunsundro ene ade ni nyina but still ne bo eda so efono na ota efe ebetimi abase brebo no ana yare abam ana
Emma efie no eto so saa ebi nso wo ho a this classical sign your friend say jaundice obi ka say jaundice no kra den onipa bia no ani ekosua no the white aspect no say eye yellowish and say edane ekọ akokọ esrade ekala eno na your friend say jaundice na jaundice no say na de ba brebo no e break it down ade your friend say bilirubin na se brebo no or how ebam na say intimi em break sa ade your friend say bilirubin na eno ana e lead to that jaundice no afi nipa no behwe onu na ni kosua no white aspect no na aye very yellowish ni nyina aye classical signs and symptoms of liver disease ana afi so ascites ebi mo ho a etimi ma insuo egina omuni padwam na omo afu aye totwe omo de omo nsa mia omo enase a na atom eno na ye friend say ascites na de de bani brebo no mu no ye wade ye friend say albumin eno na eboa ema brebo no nsuo a enam yemu ani moja ne ade no ebia egina ba bia wo se egina nti anytime bia no how eba brebo no ma nsuo a wo se ekọ ba bia wo se ekọ no ntimi nkọ na afei amanipa no nafu ahye anase ebi mo etimi ema omo enase etaatai nti some years past no se enipa bebre nya brebo mu yare a eya na bebre na o madwen ye o se o duabo yabo the person ni dua but most times na enye duabo na emom brebo mu yare na lead to that because say ebo obi dua how anipa no esi look like na fu eye kese na ne na ye nhweanhwea ene ade no sometimes na bebre na de omukọ abusumfie asori dem ene ade but ebia na enye enoa na emom ono na ebrebo ana eho aka ana ema no show all these signs and symptoms ebi so wo ho a ema omo adwunso ani eye very dark I friend said dark urine ebi won also a sebi omugye omunan a na ani na ye hoya pale stools ni nyina eye classical signs and symptoms ebi mo wo kra etimi mo omo honam ekeka omo nti utie me anase o hwe na se o experience all these signs and symptoms a me pacho emfa endi agro ebetimi aba se bibi ana eto chema onipadwam ebetimi aye se obrebo no ana ohaw eya aba ho enitin e de aduro enwo aso e friend say herbal capsules abadwa so se unya bi eto a ebeboa obrebo mu yare nyina no ebeyi ni nyina afiro empanifo eta aka asem bi se dua a enya ebowo wani no yentwa so na emom yetu nase nti o signs and symptoms na o experience no okoko pay bi a painkillers any ade no ma ebekọ but entu asem ma because brebo no mu na e bi na e develop free na brebo mu yare no eto da etimi ne yet na for so many years na enyanda no ho adi but the moment ebe try say e dan ho adi no na e ya akachi tietiefo etiemi obian tutu anamo no nkọpẹ hepasco herbal capsules ni bi nto na ebeboa ma obrebo mu yare ni nyina afiri obrebo mu yare bi ti say alcoholic fatty liver disease non-alcoholic fatty liver disease any other viral infections are affect your brebo ni nyina no unya eduro ni bia ebeboa your numbers no e 0557 453 579 0557 453 579 and also 0501 459 255 mitimu biem 0501 459 255 no obi bebusa say eduro no ehfa na menya bi ato Woma wo Accra ebetimi akọ Casco Herbal Shop ewo Mile 7 Presby Junction Hallows Pharmacy ewo Okashin Drug Lane Good Health Natural Health Center enso so ewo Alajo Kaso anso so omo betimi akọ Dependable Herbal any Tribe of Judah Assignment House of Drugs enso ubenya bi ato Pokuas so Hidden Leaf Pharmacy eho so ubenya bi ato woma wo awoshe ene ne mpotamu nyina no so Matiti Pharmacy ewo Zongo Junction eho so ubenya bi ato Koforidua ebetimi akọ Casco Herbal Shop ewo behind Jackson Park Kumasi anso so uko Misty Herbal Paul Sal Herbal Blessed Requa Herbal ni nyina ewo Ashton ubenya bi ato Cac Pharmacy ewo Tech Junction Freddy Mens ene Colinac enso so store indro ni bi obuanse so uko Boss Pharmacy eho so ubenya bi ato Takrade for enso ebetima ko AA Mensa Sir Charles Kojo Chrome Pharmacy Danis Herbal any Christ the answer and answer Oscar Pharmacy Tamale enso so Zoe Herbal any Socrates Pharmacy Cape Coast for onso betima ko Salamat Herbal enso ewo Pedu Junction na ese eduro ne de ya bo ahwete Ghana afana nyina ba bia ubekọ bia no eduro no ubenya bi ato nti woma omo pese omutu kwan na enam brebo mi ayare bi nti no esi omo akwantu omo ekwan nyina no ebetimi anya eduro ne bi womo so asebi omo ato insanom any cigarettes
no mu intentan because all these things you know udi echo mu chemicals na ewo mu no affect your liver one more galamsey prone areas and so chemicals na omuli to galamsey no ni nyina no etimi affect obrebo ana afa ye maame no ene ye papa no mu omfie and so ekwa animu no uhia eduro ni bi ebobo liver no ho ban because onipa bia no unyina na onipa bidwa mu akwa no ahyase yemre nti etiefo ene ahwefo obia entutu anamon Ghana afana nyina no enkonkope eduro ni bi ento ye numbers no ebiem 0557 0557 453 453 579 579 0557 0557 453 453 579 579 and that's 0501 0501 459 459 255 255 0501 0501 459 459 255 255 Intina ye Casco Herbal Limited ayede edura ni dinde Hepasco Herbal Capsules Aba. ye beda etiefo ne ahwefo nyina Nyame enhyira everywhere tatahwe wadama ma wonsanka bi nanunum bi na bedi ho adanse akyerɛ me wɔ kyena aha yɛ Akoma 87.9 FM ɛne Akoma TV manager onyame a enkoso na onhyira wawade ne so na ontobo so pangu so 10 years akua nya asɛm ketewa 10 years nya enya dwuma ketewa sɛ wobɛtena 10 years manager nso ayɛ ade wo ye good so ahunu nti oba pa me nyame nhyira wo pa na onsenka me ye ba se yenya imedi awie dia ne na kyese dia aka ne nyina ye mfa mu se wo ko nje se wo ko nti dia ka che manager ne se enkodzen adodo wachi a menkodzen ade ye de nti to hey adodo wachi a menkodzen baby ama pa se DJ Ajidi Bodro Ajidi Modern Ajidi Modern Young Gordon Young Gordon Young Gordon Young Gordon Young Gordon Because also what made you back? What's my cut now? What's my cut now? I didn't ask that's one. Sanka be you mama. Number you be you mama. You that's a for when I'm with my control, be you Pastor the catch up something con the mama sign. Pastor Julius, when the Tiba to her and one man me sign. Evangelist Solomon sign something cause you aminka. Will be you know with your free move. Will be you know with your free move. Monday, you manage a bar. What the other should be a petty with Fiam, quite ready to be quite a mecha. Wait, I know I'm quite then. Manager and female what a man and this with na me kwan na na mani so ade hunu sana nka me ka kire ne dada anopa me ba na nka me ye audio di ama no se omomode aso obeye ne ho aduro on tan kwa kra bibi na ma ne kwa kra okay itira me ka se bibi si kwa no on tan kwa kra itira me ka se me ye audio ma ne ka kire so onye ne ho aduro ansa no waba yes ya ware mu nti munyi ya duru mutwi ye oba pa wa ya de na me ko so anshira manager so ya de mun ko so ani enkɔden sa enwom na yetwa ma mo happy birthday Nkoma Margaret Owusu Asante Margaret nyame ensha may God grant you all your heart desires from Joe your younger brother Joe the younger brother no yo nti Joe wunya Joe nuaba na da so no kama Margaret Owusu Asante onyame onhyira pa okay what's in me bisam ye happy birthday Nkoma Madam Christabel Esiofia Polyclinic eho en wo ye adwuma we efiri wukunu en afa wo mane nyina Madam Christabel onyame onshana onyo kese yenkwa ho mane so na yenkwa faculties no emra kakra na yenkwa within the baby akase free hello Marco Smido kase free ai me pacho na almost judge ne say with an mo with audio na say e man say me pacho was wo man pene ama no ama then na judge ne say that was just because it's a part of the witness there and then election petition that they with this condition today boy you can dey force to the independent so the man be we ultimate no
na uche na sentos mana keso be bogwa no bogwa na umpe mana fana na se madia na ko kate tinja wonte kadia tinja ya bubo ye otimi ka kese be ma ya sofu se wode akwa de obo na chidi ende na ne be ma so le na tebo yo kama kwa mi yam shi mi ne se akwa ni mu de o kese na nim pepepe ampa sa pepepe e na wo ka ye no kra na ye nso ma ye yam shi ye no wodi ni ba bia gasa free. Yes, I'm being German because I free up the yard room. Okay, Ben, yeah. Now, we can say, oh, we can have in Simba Cosso. The Alpha, if we have phone or more air now, or more it's one, I'm never be a money. Yame enka ho papa ebi e battle na so adawro ma bomodia na bra na ni yade e de wotenete enenti e ma oka ne enum awiabre mu kuma se kwada so dwena se ho no wo 0541 565199 na haksa mesha no ne capsules nso ye all satan for dro enti ma wonsa enka bi ubenya bi ba bi eto adro bi 0240238310 na wa ma wonsa akabi odi hye bi awu na apese wa yie no eye krabehwa fa contract ni nyina hye grocery no home ensa modia no se mu be hye date dia ka ni nyina no wo no be ye yapawo a no mafoma daka sika wo mu na wotutu wo nkonya 0243 737457 0243 737457 AFL deodorant roll-on eye kama fa efifa moto mu ne unye hwehwehwehwam free send person free send activate free send smart ni nyina no ye wo bi ho kuma sen kranta kraze free pass royals limited enterprise womo and a day aba 0544 726882 0544 726882 na Emma wonsa enka ebikanta ka herbal pharmaceuticals and research center yen and the emulate herbal supplement ediaba eboa na chese hepatitis arthritis ma woni pedua no egina so ye papa wonta nyade yade worth enenti ma wonsa enka bi hyene so ema me sempanimfo ebetfa atremiensa anopawia ne enwumre ebra wadidi awie friend 0555 610 592 0555 690 592 me fa. Hello. Within the baby akasa free. Maa Akos one family and commercial goods. So maa jina bo South Africa. Father do. Ena mi ka yo abata ye bredodo. Na so abata we de mi hu obese onya ne bare nko. Oni so we di nko maka si ete se oba no fere. Wa chese ni o memu kura mo bi enim sese. E den court view. Anna mo ya sabu gu eri ma sesa. E ya o ma ba no be waru kana yem sese. Mo na mo si mo kwan mo mo nya ware no. Abata no mo njai. Ye tete kwala ni na me nya ware. E da so. Miss me dance papa imagine within the baby akasa free last caller. Hello, Maa Akos. Yes, Good afternoon. Good afternoon. Hey, Maa Akos, my film Pastor Joe, and I have a copy. Oh, Pastor Joe, Yamin Shroupi. Oh, Kakra, I can say, a case idea. And come in, I would require me to cram, Poncadia, and require Camunia. So, Camia, but the Brahman, they were also, or yes, sir. Camia, go do we now? We would have a court, next, I can say, oh, my men call the source of crime at time. So, about time, that's what to say about what your man. Maa Akos, Yanko Pontra, I ask Pastor Jesus' name, I pray, my wife. Next year will be a Pastor Joe Lahania de Musia. Busia Panisania Chapel Shores Pepe. Let's all Mohammed Ediako. I'll go Pramaswek of Agudi Nsem. Word derivation. Grammar. Or what am I? Grammar. Grammar is correct for 3 times. Correct. You pen ready. And your quiz time. Come on, say. Where is sharp pen quiz? Emma Junior High School. CIA. I will on your TV. And your Akoma FM. Neminde bia. I'm a fan on you. A premo copy said Duba, Kubaba Pemu. And it's here. Kunimudie. And you're a winner. Why not the cash prize? Medal. 87.9. Citation. Certificate. Branded product from your sponsors. And why so Enna edge the ultimate bragging rights. Way a mudia, a journey, Yansa, sharp mind, sharp pen, sharp future, sharp pen, aha, and the mudia, a share Yansa. Shayin, we're on your TV, let's hear Akoma 87.9.